Yo, na ye bo no so she fan ne. Ayo. Na ye kwabena na akobena. Na ubri nzima. What nzima kasa? Oh. Ane nzima kotoko ni asante kotoko. Kotoko na ye wo miensa wo Ghana ha. Anwa kotoko dagomba. Ono ka kotoko. Ena nzima afo ka kotoko. Ena nzima afo bro asante fo wo bi mu. Ena omse na de ne fa na mase no omse kotoko na yepe. Kotoko na mama ye strong sa no. Yeso yepe. Okay. Emom osofo Paul Kwabena we pra kakra. Ne nanim. Menyapi. Oh, when ma awai kakra menyapi ma. La we opa makamo. And sana mekano. What they car boss is here, Pia me yama war. She. Hey, Udi was it or insurance? And here no insurance, no, it's a car bone, one there being insurance. And no could not car on watering. The car we are son of boss. We didn't have the monk ye become. We know son. So yeah, but away the big speed no so. Na ohwe akaba ko bi ba enchenche makakra no sa ha we de me frisi no ayu no kopem kar no oda hey yeah so police station sororo odu akwa no ote kanta da chi no so fa maba o say arai o ba say o sa na onti ye wo ka akwa no ho no me na ka abo me sa no agurade no say na ka abo wa ko hospital o say abeba ji insurance ase was any African tobacco on a black and front one as I did insurance ya ubinim I was for and yaba or hine brewetia a queer ya boy swim my brunya or no so or happy k or no me if you did from my mammy or to me ha sa and a k jesse a quaba jesse sempremo Nipa also or ha o force you bema kontojibo hia kumanana one so or ha bema wusu kantanka so o tempenten kwade de ene hi as me be pie ha se me hu bi da me na me ka kire wo ha but ni nyina ibenya botre atase de bieku uko engine room hono mo school fees wa lande ho kama school fees wo ho David so wo ho yima so wo ho yimani hande okay yima so wo ho okay nema nyina totoye pepepe uko graphic operation I'm setting video ni ya na mo bia bo crane me do wada in 5 minutes start work as if ha wo be ti be jina fa ko bia gidi bia ya djuma fidie no na mu yi paper we na we di apa eh oh yeah senka we ba graphic da ho ekenke no wo djuma ni fidie no nyagodo okay abusafo na so mama yenko afutusam no so na futusam no nema wom na jese nipa nya botreti ni ye pa na obompa ye pi na nyame woma wonte ase enna me beka amendment ewo awaresem ho amendment ne say ye nsakraye constitution ye say ye amendment constitution mo me nyi biribi mfim ofise bibi wo mu a edi enya ye nye mfim a emoye na opposition ne sitting government ne nyina going to compromise na omo aye frim na aboa sa marriage amendment mra wade mra na amendment bia betena sia na me de adesrede to ma nanimu eno ho asem ene ye bekan
Empanifo na ye awade ho mmra na awade no ho mmra na wo ye no wo ka asem bi hie mu na ene kura de ano abra setete na obi akọware a ye de asem na awiw ene sei oba na wo de no kwakọwa no onyade a wo de befie onyaka de a ye wo be ma no wo de a wo se megitum etore be create me ka se ne wo kwase ya pa se megitum so na akopa de abusefo ai onyade a wo de befie onyaka de a wo de a enkwada e be fira wade ni mu no wo de korufie onye ntoma ma oyire a na wo de akọche ne maame se we de gyan ha ya wate ade bi esom busa bia fabra no mfa ntoma ta mi mu ha ma na be ma de onye sumye na ye di strato so okina bi boye kra na wade na gu na ja wanya bibi kakra akaho we kire se be ma obanya de ode be fie onyaka be ma de no e kire pefe se be ma na sese ofa aware ho ka aware na oba ne be ma aware mu ka bia ese be ma ne defa sasemi adahwa che ye nananom ene ka sasemi to ho ye nananom ya wona wukro wona woka sasemi sha wade mu no me yiri research kakra kenkan ngoma bi no tese won to so be 22 ene nipa ye wasase su sesi ye ache pa centuries Asem we mo kan san na brofo 14th century na brofo bedru Ghana ha no na asem we mo kan dadada nti ache pa na me kan sem bi se sanana no mo hye sa amrai no ewudi wura awade mu no ka osan abawo achi ana obi kwasamado akobo wa mane se de asetene mo hye se na ekura kana nanom be sori abaka say ye ne ya kan in fact ya amendment momia sakrem ni enim ne sa na ye nim sa if you say I want to aso akonanim ama asetre mo ye den so bi kobo amane ankobaka say oh we de ya sorry na me anim na ye nim se ne mabekosa na nanom sa ware mra yi say obadi nyade odi be fie be ma onyaka be ma dia no fine ye nuru won bebre e bi say onu breso no mo say sa amre no na ye nananom yakuyafo omo yabofo omo sunsun fidie ode nso ato nsuo mu a enam twu koto ne pitire ne emu aka ni nyina enti na osi da so a obata kwa me Nipa no wasi wa penchansi bi aboso owia on to ties won ye water closet won ye bribia wadana adiem mpoma kura no wa mata kwa me no ato de neti atare se be kira kromfo kwai abusefo enti na ware ho ka eyeketu bi na ne mese nananom mombo hwemo kire nananom se sa mre na kachi ni bi anim ne suku bia mo so se baba Ghana ha enti omu bia hwe be suku da akire ye suku ba ye kura no anopa bi na mma me se memra no onwa me wie ya na odne na akata so ba ku team me kola no se apienti mo me faranko ya de be ko hene wo suku P1 sororo ene krecha bem Nezra bem kindergarten bem ansa na wako P1 enti ene obabeduru P1 no na wo firi wo be ma no wo be bo nsem ankasa nyema sesa enema konanim enti nananom mo breso no mi ankasa mama me nyem fatom bi mamu hwe ya me ma me kura ebreso me ka me ma me kura me koka me nana
Say oba waduane e wo nafuom so ho na wo nam na wo watosede a emire ne nema wo ho a meka se mia na megina be P4 no na me ma metimi eye aduane anwumre be 2 months omono na kapreba enko abonten ya kwa fuom ha montete mako montete kwa nsusu ani bi monko hwe se emire na fira me papa ko video no de no maba wote to da bo bi age ahia na wode na beto ho me papa ko do obun afomam na no kwasem nie na aduane ne nam abu enti na oba no me ma metimi ya aduane be 2 months na me papa enyi kapre se mfa nko ade na wo koto ya nsori anopa ye milo ama hwan wo bodam wo benu milo abomu aya che kura ye annual afi wanya ne yie pa na ye puto nkontomire de nkwango aguso ama wo na je se ne wadi di peche akawi ya bo apetenchene na abusuafo sabre na fami pie ni ho hwan u pia ko hene menum bia menum mot ni ade no eni ho empaboa ne boden na eni ho me na menimo owo me wo fa kwa bena boa ko de nyame ase wo Roma aso de mu asoko mampon no na me na nakwa manhia ese mpaboa na me na menimo me wo fa kwa mhini wonya 85 na anu ye no wu ya me di na de na wodane na aso na ode picture ne beche no yi na nsempaboa me na baare no nsempaboa no wo se hwe na wo na ko de nyame ase na kru nsempaboa na wo so nsempaboa saari ye no dabi ya bre so de na ye nye ne sa abusuafo enti difference abamu oton sa na mpesa beka enne nanano mahwe ya chi ye number 1 yanko asa group ho daddy gas na san o power egu ayine so no meter no so no asa ti de meter ye fin meter bi aba foforo na aja omutimi free meter kra bi san say ya ma credit month we na meter no eso atro ma won say da bi obi ama me credit ani biye bebe no gas asa power egu meter no so asa emo asa o daddy bidi asa anwa asa pano no nkwana de ni adi ni nyina mana asa o ba yire ni ho america asa o margin ni ho semina asa nku asa me ma metimi ye amonche ahina ketua bi almost a month be 4 months pa na semina de amonche no body a wadwa ye bedie no wa hata kokwa yakobo a aworo no asesa ne abrodua ne nema no ahye na nanom menim so musua chemistry se de ndie o ode agu kente nsuo na ebe so ne no ornoa ma na wi a wanya kose soda na wode enwo afra wanya soap na nanom kosua school ben e no mo ko ya mo kosua wi na niema nyina ye kama enne asa ene ma ba mamuna anopa wadwa si se asa no kotoa so miensa ye ka kire ba ma se gas asa se emo no kura bi ni ho daddy na ye ka kire se anwa so ni ho na ye de mreke betoa so a wo ye dien wo bedwa ba ma no mo apa no wadwa niema timi no okay yemfiri asa no na yenko asai micro fina say yo ye di hiti adua gas cooker no asai stove no o say wo so a eja ni timi ma mobile phone therefore crowd on dey say en kana asem mobile phone asai washing machine asai yo ayo asai water closet na asai
Nti just any you call public toilet because water closet no. I say Bob na say o TV na say pipe no tab no wuchima ensuo no emma I say fridge na say heater say afa mighty blender. Ono so I say fine na say yo. Yeah. Asa ne asay. Fan yi bi. Sa o say na so be force no a. Wan kasa so wonna. O de cha. Ai. Ayo. Na say. Asa. No akwara na. Diaper na sa. Yeah. I know what asa column. Akwara na asa diaper na sa. Sofo. Oh, na da na be nyina be ma so omo no be wo ba yende. Majawo. Onyela zungu bi wo no. Oh. Me na me ka sha. Sofo, mesro. Ana mo ko bo cham so na. Wi okọ, na na wi okọ, obo atla. Azu kata na na pampers. Na yede. Omo no boko. Adajo ni emi eso pla kwen. Munyale. Emi eso pla. Mu bie mo nsam so. Emi entia ni buafu. Osofo wasi mu bie so. Emi eso pla kwen. Na ko kasa na. Wasi mu mie secret so. Emi eso pla kwen. And all place so. Mama kan ye nyina ye te obi awoda. Oh mama fa sempa ma no. Obi am nyini. Wasi mu bie nsam so onko. Kacha Okay. Asa. Asay. Hey, na nanom te ase a. Kombaka se yenia ne ka yesa aboa. Hey. Emma mutie program ya de sredi o. Men sadam sayem kotodwe gu for emma. Sasem mpanifo ka se obenya de on family fie wonya ka be ma de ano. Mesremo, give me the chance to make amendment. Amendment ameye say obenya ka yenche. Wonya de a yenche. Correct for 3 points. Emma mo dwene ho say. I said, she am okay, you are there be kan house. Ekaba yenche. Ade ba na ya che. Na kentia be ma na de nkofie no. Na nano madaro ma. Ama me ma na ye mere. Ekaba de am fa de ba ebechemu fo no ma fa 1 ya fa 3. Yeah, ma. Wo de mo hu. Wo Yesu di mu. Okay. Mo ma men san huri. Na men ko emema na side. Emema muntie. Ye na nanu mo kan say obenya ka be ma dia. No nyade dia on family fie no. Onuma na kan say be ma timi ware dodo. Hey. Na nanu ma o kan say be ma timi ware dodo no. Omo anto petro da o. Omo anforo ka da. Hey. Enti wudi sa asem na chi. Sasa sante de ware dodo. Hey. De ware mienu no. Odofo no si wi a no achem. Oba no obi anya ne de. Onfa ho so obesi afom si onsi onyina asem. Dua koko ya botodwe ahwe. Ye. Wona wote Ghana mayim. Ha. Wo Ghana mayim. IMF. Say kura na me say mesre na kufu aro say IMF no. Omo fa men kan ho. Hwa IMF na banko na ekọ Germany ase o. Won fa individuals nkan ho. Ye nyina hia IMF. Omro wo hia bi. Omro me kura de ka me pese won fa men ko hepic. IMF no kura ntim me. Ebi ebe chichi no. Heavily indebted poor countries. And the heavily indebted poor man. That's just say medical. It is not my pay. Madam for kwa using the car. I say it is not my pay. Okay. One now says I'm no. Oh.
almost say Bema obetimi aware dodo. Na na ma kan sa no wu ko long time. So onya niaba hwewachi pa. Obaka sa ye nia na ye kan ye. Ya saboa. Emma sasma penifo kan ye. Yanom emane na da mema asma na nanom kan emane na da enti sa wo yire mpene se wo ba ware bia kan ho a ya na oba no ye wa ho odin tira o ono anka se hunu se ono nko akra wo waro no wo hwe fa abo awia wo hwe fa abo anajo kura so wo hwe fa abo anajo wo hwe fa abo ye oba bi se bo sunu mienu ne me ni bi kuru da mpa ba ko nothing could be. Now, obey, you have to be lazy. Now, so about who say, Obrasa, you may, know, Yamian, sir, you didn't be a year. Mombanche, Pedro. Oh, no, bad, what you say? 2 months. 2 months on one can, sir. And this are member visually lazy. Ayo, Matthias here. I was for about show ho de awia ne anajo akohoma no edene enti ompesa na mamisa se be ma obetimi abo ma mi no akohoma na hwe ma yesa calculation ehunu se obema wo ware ma mi nu a na nye no anu no o wo hwe ma mi nu ahwe ma o enti oba we kwa wo mi nu na we wo mi nu a we ene ne ma 3 meboa ene we ne ma 3 wo ma ye 6 na wo ko ka ho 7 edinka se me ware ma mi nu keke she Abrantie bi wose ofa me ne me yire ne da na me ho kura nsore because se ma hwi na me yire ne makache me yire se so ye mistake no nyinse bi wa ye ma ye 4 na me bire ha amono be ma bia na djuma te se me de no so sere no mi no a onhwe ma no because ba kono kura se de obesi atwe afa obo no enti abusu afọ mesre empanifo na ka awale mienu so ato na so we hu pa kare hu pa hwe oba no boa wo boa ono nko anti ne wo boa sa o she ha da se wo ba ji mi otetiri sika ma oba die oba ma die wo boa me research bi amaye no me se wo boa ansa na oba betetiri sika ma be ma no na anida so obi wo ho hwe no bana hu se akwaje plot mienu bi ba ko de wo de wone ne madini na ye ba ko so ba ko de wo diri ka ho ene wone ne ma na ba ko so de wone ne manko adini ena wo de aye enti boa wo boa wade no woni mi se ene da so ho wo si abrosa bi wa flow so asibs so na denti ba ko so wo da by new site en so wo ye sa hwe sa de man na ma hwe ho hwe wo hu se enche wo be ko pension enti o nisika ewura mu no na hwe oba de nisika hwe wa afe ba ko ansa na wa ko pension a masa efo ni to pension pay no so bi wo hia agoro na wudi hwe wudi firi wa batiri ha obe woro enkonta wo ba wo check calculator hia abusafo oba ne ni da biribi so hwe na wo ahia biribie ni ho oba ni daso na wa wasi wo no abehwehwedi anwumre no asan ato ase ne so ema na ka mamate se be mate sa no obeto ase so a na wo koko obuafuafuafuafu misi ha che mopi aya me modofo pa Mmrantehene ye bo Africa techa obema no mo no me das Asem we na ene nam dem ha asem we nam dem ha are je kwa ene every last week ba futu sem no ayentafo ayahenasa ene nam dem ha ene nam obi tiri ho ana chese ne nam dem ya ka bi ene etoato asoko ha sa na mpesa me chere na ene katacho yanchia mutumfo kamla mai na boasia ko yeah na ntwi boasia ko
so obi be so an ye be dasia otumfo cameraman so ne flip ya o mere kakra mpo bia me kan ba wa sresa was na envelope no woni bi o na so ye wu bia ma so me hwa bi Samre won fa program ni agro wo fie da anra asem no agenta ana me ko nana frɛ me na ekɔ to hanfo bi wo no be anra masem ne de enen to azo no ye mixe pe ye wu te na manfo te ho pa katatwa ye nsemre na asem a wo de aba no o se na no na me ka sa asem wo se tete no wo mo nsem wo mo kan ye no na ewo fapim bi a egina so a na enye bone na ye na ye penso no sa no ma na nananom ye na ye de ye adwuma no ye nte ase nti ye ni biala se oba ekwa awade a onyaka de a onfamre ne kunu onyade de onfa nkofie no emu nkyiremu wo ho eye ma awo kwan be so but ne ye ne abefo no ye ma ye ne omote no ofa ne se mi kofiri nkun mi koto Brazil head as the mini bi 35 minutes 30 minutes mi kwa jintuma wei aye bia bantuma fitai ayese bibi de friends achichide achi o na white ni bi go enso de ye twa no aye dada chinchina ayese otwa bi intino eka no wo de brebe ma no aye wrong kata so me fan question udu ashtown na asafo ene friends bantama eda esisi wonyina ye nananom emma ne ene omo yere num siye wo mu kɔ no omo digya ye nanam ma no omo kra so omo anto Brazil head da omo Messi da mo but na ye ma ye ne wo mo san no ya pira dodo na ya pira katachaw ya pira de mpesa me kan say be ma no wo bat ho be ma ye ne bibia open e wo sika ho oba de ne de ate de nti ameka san se katacha ye hwe koi mu ha se obema ko ware oba ne nsam wo bi no ne toa brabo no so a okoe na oba no aye na japade na bema nso de ne bre ekoto aso ma oba ni kan wunya bema no ye be wo bema na si abonten gonga tiasem wo ye pa ye be wo bema na si abonten but bema ne wo sika na obefa wo ba endo oba ne be boa no ebu okwa na bema no ko abo ne bra dada eno ba no ko ware no de ne be kan no ma bema ni wunhwe hey minimi kunu na abre ne ye je enoma no e de ma oba no but oba de ya wo bema si abonten eyade bi e hadwen na me ka sa asem bi katacha wo ka asem bi se hu se bema muna na teti ya obubo su e wo fie oba bi wo sika sebe gas asa no obeti makwa akofele so de twa ni kunu oba bi wo sika sebe bobo ahye ni kuru kotachi ma edwa wo mai wo de twen se me twa ma be ma na ba na wo beto bobo na hye katacha sebe sotro mienu emani ha hane na me ka sa asem wo dem ha se emma ammo omukunu me kan ye no yante mase da mankasa emma ntete sika ma sebe emema man kan sa de me pesa me kan se ye wono ma bi wo hon makatachaw se be mani ho a se bibi ti se gas bibi ti se sabe no ma bi kitinkiti bi e wo fi asa ye mfa ntwe be ma oton kwa bi so store na wutim ne be ma ne bi e store no ene ode ama wo oba no ena wutim adwuma ne kwa na wo ye adwuma wo office no be ma ne lobby ma wo konya sa adwuma no eti sasa no ma bi asanketinkiti wo fi a katachaw ye nwan ma no mo te ho no mo de twa mema na be ye den eti awale mienu so asema ye kan eye ekwan bi so awale mienu ekwan bi so no katachaw ye tedam an ye kan se ye nananom opani bi o si so ani koko ni ade katachaw mi woni ya ni oba okwa mi obetumi ni na make sase bo o ke so de koma na nya na make koma na wo de show me ne wo ya adwen enne se won kale hu hwe ne wadwuma wo ye no 7 preduasa wo betimi a wontimi dia mesan don go de ma no kura nka fa wo mu kura nka ntimi hwe fa no so enu tini hwe na mom ye wo bi so okrom ha no makatacho o wo sika tam katacho nya me no na mra bi me pese me boni pandi ye di nkomo o se ne papa ka che say agwasi misi so no usika bebrebe ade na watran ma bema oba ba akopaje waboso ye woni pa bi okrom wo sika pa so ne yira gina boso nyam
wo so ko hwebo kra ngam wo so fa ngam abrani pa no wo sika obetima yeda yi awale bi aka no aden ono nko be ma ne ma me ba dia wonko ono wo ba ne ma me ba dia woncha because be ma ne wo sika tam on pese bi bebu fa ba bia me ka sha asem wo yo be ma na wo sika tam na wo check wo obetima wale mienu etama be ma oba ba ko nyi mo so wo kwan bi so katachaw tio o katachaw tio de me pesa me kan se ye nwan ma no ebinom ade andu ko waro ba foforo se be ma no oba no wo bi tamo so samu ya sa de minim ya chemu mienu katachaw tie tam no kwampa ana me se na minim ya because me mre na se o mama tiasi ba bi no enti ne de pesa me kan nwan se awade de katachaw yi edu mre bi wa ye nyaka yemfa mre mama no ne nya hode de yemfa mre eno no yanka ne se ko frifri no ma eye akola aba because yene Ghana asamra no yene asantefo nko na yesese be prejuasa se be ma kwo a ne ma ekọ ma afie be ma ekọ wo a se be nkola no wo be ma ndo ye ho enu ti na samra no it is ade we no ti fa nko di se be anwona mam ebe we uti fa nko trap bi trap na wo ne yene asante it asante ade se ye ka ne sasam ne dia eye ma ne mom ye ka kire ma ne se enye wo ka bi a wo kọbọ enye wo no ma bi a wo koye na ade abrebe ma ayesa ade awade eti na ede bia awade no egu na omusu no me da wase anade botai no ane se nana mo ka asa no na wade ka ma mu papentra ne ka ma mu se ne no e ka bem sofo bremo Medasi na yachia atifo ni ahwefo mo Facebook na katacha nsem no tete no ana ye ware no na said na wo kana aware no na emunye du dabi afisi na kabi ani na man anko wedding da o man anko engagement da na katacha wo hwe emma kane na no omo blessing na kra wo because oba be sore fa kenten fa sekan e fa kachire ko afu mu a katacha obetima do sa tu menke manche etwa bode de ja asa eguso aso ba fie o wia obeduru fie pe katacha onkonkoda wasa be so ja no edi nso si so dwobanche dwobode ye de egumma ye nkwan de ma be ma kobrane ne wodi tete no na wodi ne mo de pa na ema ne boa mema no trosin sa na mema no so to wo mu eti be ma bi kwati ko tandam yase ni aton hwremo ya wio ne wa ba be didi ya bo hwrema mi tu kwani ntima no kasa no akoye brofuse oh mina me ga woni gawse kata chao o yanzimani mi das but the way you see poroche me no me da kom okay so for onye kada on kata chao ti kane no sere ne mane si boa mema no na eboa pa kata chao ma min kasem we na ye nanan mra omo hye ne wawario ni abdabom na kamane gi ho pa na ekodru mfimfi etoshumi no ka sese oba nya ajapade a onfanko na oba nya ka be manfa no oho ne mum de medi ho yawo na me saso ntinsi aware mienu miensa na ye nanan mo hye mla se enkoso no kata cho no so kayo pa sofo kata cho kaye e wo kwan bi so e kwan bi so na ye hwe aware no na de what no waka kwaso di kata cho aware no yenka se de na wo sika no ho nso a enko ho se ho nso a enko ba se ho so dia kata cho wadawru ma so nya mienu nya miensa eboawo e ma be ma no kwa nyini cheyie atiefo sofo na kasa no o de se ye chirim kakra ayo kata eboawo na ma ho nso na uda mantwa dia entrai ene dia nkofo bi ba enkonko tete sasa na ambe so mereka saba pepe na wo betimi ahwe wadawru ma wo betimi ahwe ba kokra men ko huntimi amen ba kokra huntimi enko saba pepe na kata chenya me ye wadno to nse na bibi wo ho dia so fa mienu miensa wo be ma na wo nyini chenya kopo kwa bo oba so pia se de oye David no wo se na David wo hia ba ana won kan kire me kame ma tintin tietia eto anani mu me de be ma wo yakopo na ka Kwamam 5 minya ya ba fidie so ne pa na omuno atia
So for me some me nua no me wate You want me? reconciliation. Hey. Okay. Uncle Chow. So for land there now. Yeah, land na ye sire ye nua man mu a se de ne ye ka se abrabɔ no ye nyina ne ye di bom eti se ye wo fie na bibi se ya mun twa ye ma ye ma munye gidie wo ye mu se ekwa bia so no se wodu sika kokoto bobo a se bi mpreduasa eye no munyam se ma wo nuku ma wode ye mun nsem mpie mun nsem nko ba bia na wode bibie ni a na wo frɛ crazy na besa na wo frɛ bobo na besa na wo frɛ toba na hyem so a na wo frɛ bibie na wo frɛ dia na ye koya na se bai ekofa kanso wa na wasaso da besa so dia kata che ye bi wo ene ma bi kura twetwempra ama na ekura no se bibi nti yeda so kai wo mu me na me ka che wo no ma bi hu kata che ye wo ba bi ho ma se bi mpraduasa se bi shopping a wo ye but on so fu nyina de na wo ka bu o na se onyo fitia na ba ye sofo ti de me ne tamane wo mu kaneno tamane wo wiase kata che wo ma bi wo ma firi akwan mu a se bi eneyi duru me bi a wo bodin a na wapagya wo ho che se o to ano no so ato ba kofo nko awi ade brown me da say abrowatia and obi ani bibi kan o ba bi ani bibi kan o dem adai abrowatia kasa Ada choba man pacho me da say ye che ye tie fo mo wa chichi ni pinche ya o mo tie Sompa 93.1 FM Kumase Swame no hotel wa na ye ben ho na obetimi ahwe ye dwemedie ne e wo YouTube Sompa TV den go fo bi enyame o enso mu nyame sa o madwe na ye o mo sa e na Facebook nso ye Sompa 93.1 FM okwa ho a wonsa beka na otwebo nso so a ye beda ne ye ho de yakọ Sompa TV wo kasafonyini so TV no so na wonom so a omu ebehwe no ahwe ye wo ho na ketecha obema ewi ase wo ho no nyankopon obo oba no obo ne se omeye be ma se so boafo enti enka mi hu enfonso bi e wo mu se oba eyi ni sika oba eyi ne ho ade bi owo e de aboa be ma no se be ya omu nyina omu abro abo na omaka bom se ho namba ako omu obo no ebe koso na so ketecha yese okwase ni ti a eya na agrogo usa wo hwe no oto de na bambedu se me no netie na o se ese de wan kasa wa ho oden no hwe a eboro me de no so ntini wo hia wo ba foforo wa blabo ma kerecho ho asede no so no wo se wutimi ye ni nyina come on fi se me hu se asetena me na wotie no kerecho emma dodo na no enne ma na ya kana menua mema no kasa osofo na na kasa wo se tetimre mu no na ya nana no ma no mu brechen enne emma na ya ba no menene nya adwen obi ane ne kane no na afuyo ena na wokuya yo enne obekuma se ase no ma yensa ase ane de yekuya ni nyina no ebi ni hobiem akwada ni dwadie oba batan eba hyenachi akwada 6 months 4 months no wa chekere no ahomache no miensa ene fa ne no nan na wa floor ka trotro na wa badwom oba betwen tachiman ento sika bi eba ba ile ka bi eba no ono so ayemasom no ono so de aye ene bia mo so ba bi di line mu ne ba hyenachi onya atrotro nko fi okwo yen kejetie ha se no ye okuma sintime de he ye mfato ho okwo yen kejetie na ye race course ne kuma se mountain so ye di edwa wo ho na ensuo tone eya penny kwhwe obatan bi ba hyenachi or the rubber black and ase blue one yibi e na akata no no otim ne man so bre for so e ne man so no wonom so bre na me na wote na me ya ma afam de bia me ma me nka we yansa oba wo betena ho se ene ya market nkete petty things bi e wo fie set is like baby wo ho a emma mo 50 cedis ana se bia gas e bia cylinder ketwa no se bia kese akura na wonsan so a e bia ubetimi akwa fele de wa wonsa ebe so e bia water bill ba wo se be ma ni ho me de twen no ne sa ne ma no fie ne ma nkete ne de sa ma na wo mo ya sa me ka che wo mo ya sa de na de bia de bibia akoso ye be ma no so wa de ne nyina da ene de bia obekwa abonten because e ma bia ye krado se wonom e bra pro musika no mo de sponsor be ma obepe na sebie so obeka ne ho hye wompem na bibia so watimi aben no enti sa wo ye yerenom fo binom no yerenom no wo munim se bia de ka wa hye wo mo se na license no ma me magi license ne de he fa no woko ma grepo ne te se wo hye ma he mo te se me ba ma ye na me ba be sa no bentoa no ente sa
Emma na wɔn mo mema e wo fie eniema kitinkiti bim na futu sɛm a mede kwa mo nyina ne sɛ is better so mo bɛsesa sɛ wɔn sesa de a bɛrima no ɔbɛkɔ akɔfa ɔba foforo wɔ abɔnten na ɔno so kora no wanhwe ɛbɛyɛ no bɛrima deɛ ɔbɛfi so ɔfa maa mienu ana miensa ɔbɛnyina kyɛ ɛyampa fi sɛ oni atete bia mutimi mbrɔfo ne so na mmom wɔ ba no so no saa maa miensa o sɛ mienu no so no ɛba ne saa so a mo mienu so no na da bia no akomayadeɛ we dwene pressure na ɛba wo so na ɛba we se so enti ano deɛ me di sie no no na mɛma no so no sɛ wo ho nso adana kada chao dia na me bra ne comedy si Como se o disse ha yank. Ko ma me komanim. Ko Yase mrese sans mema de ne katacho kasa no di kaka mrese sans na wasesan ho emre dane a na wo so wadane ho bi ebu ni mo nso so a na wabu mu se be ma wo ne te no wosesa na bia enema so wosesa wa abrabo no makatacho ba bia be ma de ne de fa no wo ba no so wasa wo so dane ho se mebua be ma na afa mi ho se ne nsem ne nantie mu na brabo mu niema bia si wantama me hu niema bia ni so ya katacho mo na me de bua no there's no need se meto akoso aye saa de no enti na make say wo san we no oto de na ba bedu so hu se wo ho nso awade mienu a ene empere ho na wo pere ho akwa na nya wa adwen se e bia be betena se no mo anopa na ma pon no ndume kwakodu fie ne kobodu ba akui me kakra we bia tefa ye de be man me sade ba be so e de aye wo ne ma wo wi a wasa asi abonten de a e de me ma no bi kura mpofo mo yirim sika de kwama ma foforo e ya na ye nti ya so sade no so enti we de me di si ase nom na nanu mo bla wade mo sisanye ne de e wo se ba fi se ma dodo na so ketacho omu bi me ma ne kwasea ajapade ba wo sifia be ma se de na me nu omo no ka no wo be hu ni a wo be ma na si abonten nuanom ne wo fa mbe ba se ye wo fa ase ye nuano ade na emom no be ma no obo ne bransa na oba na e ba krampo na ye se ne ofiri mu a e wo se ko ne ma ne ho e bia dan kura ba ko ye yama de odi ade ana se ne na be ma ne nana na eja wote ase ama bi ono so adem ana se wo de be ma ha didi ho no eno so krampo aya asem ne ma na ja boso nti no ene ye mesesa ma ne siesie wo makwan mu ye na mema no so nye wo ma se de se fata so mo ye no wo mo nye awade ya ne se de se ko no ensan ye de e beto akoso afi se mre wo no esesa kede choma me fancy ase no amendment. Okay. Mama enko ahoma so na memfa nipa mensa nan num sia bi na fe yentensi asemeda ne hon asemeda hon ne so. Hello. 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 Hello, master. Hello. Yes, sir. Meet you. Yeah, I'm beginning to focus by a boy. Yeah. Listen, no. I come up. The intention can say. Pato yetio. Oh. Hello. Hello. Ajaba kokoa. Ayere. Kuri. Katika. Ha. No ba no watch. Ha. Oma jawo Ya hoye pa. Abitia mo fato fa kwani Sompa UF. Aha. Mo fato Sompa kesiero. Aha. Fa do bi je so ya ni. Ami adu obi an room bi bi na do bi ya. Ya da ko da bi be so ma. Ya wa sta testira wona. Ana ta sa da na jilo. Adana ha dwene. Asa ne ate no. Hey, aja ena ma be manimu ante anopa. Da ana wo ye kokura MTF wo se asa. You have no core credit. Ebina akwa bi bọ ko ho ko hwe fridge mu ne ma enimu no. De bi wo mu no atete afiri. Mera wasifa. Hello. Hello. Yeah. Kete mema. Wo bo be madin. Ehuri. Nye enenye. Kete tawo eya wa wo faase fi anka ka se fi de kwai asanso. Oi wo se mo na san de wo bo modin. De ma se pani di madi amudi nyame nsiramu. Yo. Na edinka Sompa FM nyina. Yo. Yo, men comment sam so
awade mi ensan eye pa na mpacho obi ka so bi break record ba mpacho fika se mpacho fa ko twim ma na mento aso o nyata se wadi kai watitim kura enti ni papa wale mi no mi so me wale mi ensan ma break record na de se back hello gonna do ala mo wale ma ile ho ni mo me twim ya le njai ala mi ya lo wale mi ni nye Oh. Wase. Me da wase. Okay, wase no papa ware mi no ba ware tre no breaking record. Chira Asem. Hello. Yeah. One checking control me morning junction. Yeah, yanko. But I'm always breaking record now, breaking my was. Ai. Manche, what one can make a womb papa. Me da se. The moment you mean changing there for Sunday, man. I say. The country, maybe. Me da wase pa. Hello. My 88. Hey, what that for? And that's what the Viabo, Cynthia, Come on. Salafia. Yeah. Pacho mi checha omono na was of red omunta kwa na efekeke. Ai, Nadia. Me de meto obi afusa wale mienu de enye. Yo. Enya kula ye kuro mi esremu ni ukwesremu a. Ya papa no mo wale mienu ne 3 ne 4 ni se ya bla bwa ye bata ante no die. Ni to obi afusa onko wale. Papa ni free mu a na nkura na ye bata. Yo. Me da wase pa. Boyiri bombo. The best maker center Bushan Belum. Aha, yanko. Akra, Stormo Ajo. Mejo so pa, mejo so. Katra make can say o me sua de bia. Na me hu ni say so da bi wa aso make ni fi wa so ba mi wa ha se beto me. Awade de kakamtishi be man kaye. Because ye wo kurugba na mrebi. Let be in the ukoto na 2 million 4 million ni de keka on. Yeah, me kai. O kai sala no. Kai pa. Bi beka ho na na kura na chepo ye de chekwa. Kam tishi mo so yeah. De obeti aye wa de. So na wadodo na ye mum. Na mum no panie ngo panie. Panie wonam tikam lante here beba bia na nkaja. No kwa wadi o. Me da se. Bia na nka kwa wadi o na ne me koso. Me da se pa. Hello. Okay. Yeah. Original Nigeria. And do unya me no abaware for short. Unya me no abaware. Ese unya me no abaware. Fasi. Ah. Yes, man, tie as me befi. Original Nigeria kura obo nyehye. Okay. Abusa for ya bowura TV no so. Na ye fa asebedika sesia. Asem no topen ba ko na topen ba ko ekum so no. Ano den 3 match. Yeah, that's it. Okay.
Enura ma me bi di asem beda ye na sem ni nyina ne se wa wo mamu mienu be ma one na wo ye nagu na no kwasem ni be ma ne nchikafo no edi makwase na nipa papa ne mai okwohwe ne a na se de ne ngam na kuma de ne ngam na se de ne ngam ya fa ko de ya kosie suku otesa kwara no suku we me kwa okwohwe ne a okwa nkwada no ya fa wo akosie na Nansia na nyame honhom ewo so no say hey sorry wakete na nante sorry na shirain arise and shine and it say sorry na hwehwe o mara kira kwa na obehwe wa kira kwa ya fakoda Mmrantehene na badwafo was Sompa na 3.1 Asem peni padwumadie so no ma me beto na asem so asem to fa nyina Nessa one bema no woman mumi no baba ko bema bako bema na nya 30 years oba na nya 28 years watete se o ma Nipa kase akese bema na wi university e wo bruchi mem oba no so e wo Ghana ha ya adwuma o office kase pa oba sore so kwa hwe nkwara na si nkwara na de la lai agoro na wudie ententam da Nkwara ententam da. Yes, so Nkwara no anya wumma. Abusia fo ma me be kan asemi no. Be ma yi a wona na wo ye no a. Wa free mo no ne nua ba frɛ sɛ hwan na se ne ma ne nkwada no. Mumbi se ne yie pa. Na ochina nyame pa ye be lande wo ho be ma no nua ba no waba enkwara ne mienu no soso sese ba ko abrochire de wo Ghana ha se nso onsoso waba na we de baby hima pa nyagodo hey okay be ma no fonni ene da so no ne nkwara abrim no Obano symphony and a dasoro kama. Okay. Mami wa na kumana swaba. Mami no ya mamu akwaba. Mami no obeka wasam no tofa na mabono. Se ababa wo yo tiwi woni nua be ma panyine no eye wo ma. Wakuma na obo no sobo no wasene de wo se wanya na ba bi ko wakuma obo no sobo no mpacho woni okay enura de na hwehwe aso pa ye pese utimu bio ne ma ye ne se aden wo ba ma na nyina from day one abepem sabri na akoda no woni wo emfie be mu enkwara ne dum fie sei na ya ma wa hunu kwara ne be ho de pese wo ye analysis na ma ye aye dai krata bi so san da so krata no ye be kenkai na ya kira se akotwi kasem one by one mame timu bi ma ye aye dai me pa cho me ne abranti ye fa ne kofi agema me ne wo obaba menene wo oba ba akun be ma ba akun na edi kan be ma na medi kan ne wo ye enti amesese o chirem senti a akwada na duru sa bri na akwada ni niwa na wo so winnim wo ba no se ababa wo te we se uhunu no da wo hia no kora be san no ho me da se aye den me pa cho na mi kofie ho me kwa mekọ no maame ne ka chem se mi frifie ase nko ebia ne mahia maame ne wokwam o ka chem se akola no akola bia ni ho na enra case no nipa bebre no entment ntinka ne no aya topen nka wadaroma asem no tofa nyina na mabono enra case no so wo san to ani nyina so biewu a in fact enim de maami so woka enim de bai woka wan hwe asem no ye mfa nkohwe
maame na asɛm awie nyinaa ne sɛ wɔne bɛrima no wɔ mamu mmienu na hunuhuna ɛne ntrɛne ne ateatea na kai ti no ya amana nkɔhwɛ ne ma ne da kosi sɛ ɔmde nkwara no dosu kɔ ebesi nnɛ maame mesrɛw nkete ewu mu no nyinaa deɛ yɛka se yɛdoso no a mesrɛ obi a wɔti asɛm bia ate deɛ yɛka ase na yɛ deɛ hwehwe yɛn a wɔde asɛm bɛda aso ne sɛ enti ahunuhuna ne nyinaa akyi ne wantumi anya bɔ bi a mmoa nwuram ankohunu wo mbai me pa so dabi manya bɔ bi a nwuram esan sɛ efie hɔ ɛna na mani da so a na ɛwɔ sɛ efie hɔ no ɛna mekɔ saa nkwala no ɛwɔ sɛ meyɛ de mekɔ fie hɔ kɔhwehwɛ wɔ mu mekɔ no wɔm si nkwala ni hɔ mekɔ no wɔm si nkwala ni hɔ ɛma wi ase no mase no wɔtimi ba me fie bedi di matam ka kyɛm sɛ ma me si fie obiem adai sɛ nya na wo nkwara no ana sika nko hiem mimi di ni na ogi tum sɛ wo na wo nkwara no na mum ahia wo nti ma fie maame ne de ogi tum fine sɛ me ma ne wo mu fine aha na maame no ɔha no ɔtata me paa meka sɛ maame no ɔtata me ana me boa na metahia mahia no adwuma brosan ase baako na mehia no ana mehia no ti mehia no ana meka kyerɛ maame ne sɛ ante na enkora no ho ye ɛna ɔsean ɛna mso woni ɛda ko mɛba bɛhwehwɛ nkwala ne kyira kwan eti meka saa no ade kyeyɛ mekura de na meni hɔ ense meton pipi ne ma nti mekɔ baabi eti de mu ya nsa me ma no ato ayi omoba no mse ei maame bia ba ofie hɔ na dwuma wo di unua sistega no ana mse maame bɛyi na mse justice nana ana mse ei ne maame akua de enti me baaye no ana me be ma na konwa se won tena se Monica enye tire senti na mpaye me be te won me be catch o se nsimi fie obi wo se fie o me botuo na mse maame na dia boni be pa na me fie se wa me dia ye wa enti wo ye me seye adai enti me ye na mse maame sa wo be ha me ya nye pieko na first ndi na me sa hye wonum se ma twe me nsa enti dia wo be ye bia ha me na Mmrantehene asem American me baba ya no mam sister yi se me ma beti enkola ne de ma wo mu a papa eduabo ho wo se me bo me hu dua se me beti enkola ne de ma ma me na me bo dua ne wia de me pe de o mu pe bia o mu fa me nko akola no me nyisa no o papa ma me 1000 kura da ma hospital da abibidro na me yeye me ni baby na hospital wo mia me nua oye konfo wo firi kwada so wo ka benya de konfo bia be kire wo awo ka me nua ne na jima me ko fa konwa kotena ye dan ati ana me ye me se awurade tena se na ese de me ni wo bia mani da so eti akwa ne ye se de wo ba na ana me sister me ma me se Monica wo se kire wo ye de na me se me kantum na me nya ma de ana me ma me so no ye yalefo eti wo twene to ba no se yakoso de solebla na wunia no awo aka na wo na wontimi eti mi sister ne ba no se yire ho na kyem na wo kyema de ebe ya no maso ni mu na mai mi sister ne ye me dance ni sase ma me kan se mi twa kontompo a onyankopon onpo ya grada ensima pampam mi twa ka ko maka mommi ma mi wu me fie se wa na me kasa asem wo se ana mi sister no ma me kyem ye nti mi wu ye na kira de na ema ana okofa ebo a ye yam so ana o se tena so na akira de ne mra ti me tena so na o se yere ho na kyem na me de me ho kyem ye nti akira de ne nyina ba ye na o de gu polythene bag mu ana o se Monica emu obi ye ho fantama kata ho fa ko bo mo ho bola kese mu ko tutu amana no na fa hyem wo di hyem wi a na okay sambra sem so nti wo na wo wakoda no me pa cho ha ne okay nti ahunuhuna ne ntre ne he nti no ya mo ahunu wo ma no me pa cho da bi okay me da wase oba be man wi university no wote say na ku school na wi university papa me pa cho da bi akola no onya efie nan na me ka se me kope sika ni bi di ato aduane ama akola ne die na manya bie no anam de ni gya wona na se me pa ne chew me ba me kope sika bi wo madamfo bi ho aba so ho enti tam ne so ye na ade asa
enti na ho no so nyina e kwaye enti na misuro ese me de mekọ enti ade chia no papa no e na mekoye enti mekoye no na o mate aduro e de ato blush so a o mu de ma akora na twetwe ne se enti me na se maame akua de wo de mesrew ade a me ye ne ma anye ne yie na me ho kire me de akora no kofie me nyisika nto adwane ma akora ni na de me de beto adwane ma akora na de enti na ma me de ni gya wo se me ko madanfo no wa ba mesrew maba enti me pa acho me be fa no papa esu toya wo se wo bro ko ma fa me nana monica fifi akọ ma fa me nana na msi mame na dai e de boni be pa na me de aye wa etu yem se misisika ko sikam sika nko hiem sika ko sikam wo be di me bani sika wo che me bani panyini na msi mame na de boni be pa na me de wo de boni am de me sere oka na me pa o chew papa oba no se makuman ebie na no kasa mimi beti akora ne maano a me franto so nya ma yanta nam dia bodua esan se maame no ene ba mi fie oba mi fie no ana me ye nam se me maame akora no nya ne papa ne ko fie agiman se ne papa ne ko fie agiman ka ko fie agiman na me ne nyi se ye 10 pesos ekura wa ma bi ko pum se me dia wo etime fa ne mawo na me maame so mu eti mi papa akosi safo papa ba bia wo bia onyame ento nkom wo ye bia ma me wo hwa me ko pem se me de wo ye mi papa de hwa me ko pem se me wo ye efri tanem urade nyame mame akwa de wo di mani mame de wo ha me mame na jamade mame wa chire mu senti a mame na le made eti mame no disa santrene ne ye hunhunu no mu a omo ama wo hunu ma ne ana mame ne be fa abaya no ewo mu fie kwa da so na wo so de na okwaye wo ba ya no en wo si ai me o ma me nwale ne ba no enti no o bete ne nana okay ana me ka che ne se maame me ntimi ma ante akola no esan se me papa ene hwe me enti dia me papa be ka no ena me de magi atum enti me papa kwa adwuma wo ba ye no ana me maame ko frɛ no ti me maame ko frɛ na me maame so ye yalefo enti me maame ye no sakwasi safo se obi ono kase yanti akola no anya yi a ma no nto wanu da na o se ya de mu adie de mu ni nkɔ na de aka na ye bɔ ho ban sabio unim se ukunu me na ye me ya o so ye yalefo akora wonti mi Nipa wo pa hwɛ yi saa enkora yi enti no wo de o so o se ordinary de kɔ a ma ne fa na de enko enam se mate nam ko yi entaale miensa enam de gu polythene bag nam de beja maame no kwan enti ade chin ye no enam ye enam so ene sa de a maame no no tontontoa wo French lie me ko ho ti me ko ye no na ayi akola no no ho ti na akola pese osu na odi machi enam se maame me ba me to ade aba me ba be fa asesi a enam ko ye papa me ko maame ni ko adwuma maame ni didi me no nya sam kitwa wotim ba fie nyina be di matem me wa dansefo wo ho sesie ya obi anwu ye obi anyera ye okay abusafo maame no nanum asem na waka no mama yenko computer so adwadi mra na fe yento aso Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wo nya wayaresa na won mo eti apa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya won mo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yare ato abrabo so amesebra abe heba clinic be boa abeba matia kanoso
Obakos. Wouldn't miss our bra panyin na yira seme. No ya ntumi anka o. Ye bono. Oba se chichina. Won. Konfanko. Asem wo mu. Bibi pa wo ho. Me de se bi nua be ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. Na madam for one country me. Na se na de we dia ya asem ketu e. Na na tiefo. Obi antie de me kan yi. Ba ma duru biribi a ese sa oye ho aduru. De ma ni je ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Aduru bi was cement ba shop. Asokore mampon. Ye friend cement vital herbal mixture. Ni nsu ho, ne topa yeso ho. Na sa aduru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de yan sa wo ba no. Wo pa mema duru fra na gan bi ato a. Ebi was asokore mampon. Cement ba shop. Ene mia eto bibiduro ni abrofo duro do no a. Sa wo pen do tu a. Koda ni farmer. Kolinak, Misty, Epidank. Presa number C 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Jesus, my Hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Dira ne odifo Samuel. A wo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena ma me gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira dira ne odifo Samuel akwankyerega. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Gosh. Check your counters, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Yo, I was here for a buy Nanumo Asem in Mommy and call a Kumaso. Na yenini komo. Mame ya mwakwaba. Yaja. Ati say. Unyankopo ando me yenpacha muswe. Boko. Obaya wati hey mame Monica wakumano no. Nyame kumana minino. Uni no. Uni abeme bia warene da. One na wo anware no. One na wo da. One na wo. Uni abema ne na wo. One na wo say. Mienu. Ankola na way. Second born, first born wo ho. Enti first born a wo two kwan ene second born what hey eye wakuma yi ma. E ba cho you. Okay. Enye wo ma. E ba cho David. Enye wunuanum bia ma. E ba cho David. Wunua be ma ageman. Wone oba na wo nkoda yi. E ba cho ai. Mela wase. Eye den ne sese mpampa guafu so yi odaroma. Yo Mmrantehene. Etiefo amuwane wo maye tie mi na wo munti asema me kan yi eya me yase Monica te wo se ye mane hwan amrodua obodua obi ene sei na me ni me kunu okay wo no so ane ye wo no fie wa ne ye wo be wa ne tete me e wa ne ye wo me wa ne tete me enti e wa ne ye wo me wa ne tete me te ne ye wo store na me nso me nipa bi a me na ne mane ne na mu nyina me na me ne tenaye mini kwani Nipa mini try so me na papa enti ebra wo kofa anyi se ne ba me na kura ka se ko wasan minu aniti se wo hu se oba bia di na chi denti ka minu an nka sanye wono na mka chena na se nana enipa ya mpo no oba awanyam na onim be ma wono nyim ti wo de men kasa na yenye ba yeje ye hwewo no wo se ye ntimi hwewo etu ba fie wa atemdidie ye fira mekomu a ufiri ko ada so enkurasefo ensamfanye etu be keka sa na ye de ni nyina akura wo ba me
me sister pan ye ma ne ye tre me nua no nko a na ye bema me nua no nko a na ye bema ne di machi me so me kotena enhia so ye ne me ye di me kosi ho te me nua no nko a na na tifi ho ye me no pe te ma ye ne me nua ma ye ne me kun ma ye ne me wofa ma ye bibia tu ba tem di tu ba na ukase oni ska de ye wo no kete ne di amam ye nyina ye nyinyini yo ye nyina ye nyinyini Monica ye nye bi da yate enti menim na wo store awia me na menim bi kunu to ne mpaboa enti na ye wo maame ana wo nana me nana yo wo maame yo me ne nete ti menim na wo store awia sata na me maame nte me ho na me maame nte efie na me maame ti stadium lobito e ho na me maame wo a wo se wo de ne bere me maame no e ho na me maame wo etu ba wo chia me de me bodo nkwa mi wo store ne nam na nso ne yeton abrochire second hand paper me na nso ti store ana achia na akọ me na ho menim yesi me wo wa na obi frames na akola yi ye husa na okura maame bi na maame no wo wai ana me twa me ni san na Monica wo da ben ana wan ka hwe an kire yen o beba esumo chobo ana me na na fa akola do ene de ko fi wo si be me boa me first born e wo 32 years ne ba no wo say me ba no 30 years Monica so won 30 years so won wo ni year ben me won 16th June 1992 eye benada na me won mate enti wansi wa de chiansi wa de science wo hwe two good weeks papa bi na ba fie ho papa bi na ba fie ho se mo mabusa wo ba bi ado ba yakosa wo nkyere eti ya busa na afi no wache enti wo be busa yen sampa so de akora na beja yen wo se me maame Monica se me maame na de akora na beja no enti papa na ye na me na ka che se wo na no se wo ba wo se wo de wo so ye ntimi hwe akora no se be wo kura ba waje no enti wo be hwe na ka ne ba no wo be hwe na ka ne ba no enti yesere mo se de wo be ba be didi atemu enti monko ne hwe akora no me ne akora na tena hwe ne school amu yare emu ka me maame ni bi me nana ni bi wo te wo be keka we atere me sister abra Monica wo me bi be di mu matam Monica Jesus wa ga je da so fri wo nya no kofo sister wa wo ye kwashini ba na wo si wo ye sansani ba na so kwashini wo yo ba tam papa wo ye fu na wo ba wo ye fu mu fu krasini ba pa hold on fire hey mama that you can nya carry on wo kasa me kasa ana oba be jira be yi nsamachi ana me nana ene tete akola mi kwatena nkran mi kun akola we wan tutu na se da wo wumpo ni din no de wiye kola we otiwi mi kun ti na akola na mi papa mi bra na kola na ne ba ne kola ya kan chiro ni da se o mo papa afrim nam de na mi kun ye kola ni nti ya ma ne an chira kola yi da be pim se we nse ba na kola kura wo se me papa ne papa wonim se mi kun na ye ne papa me wa fa bai efra broche ba panyin ye ne to me wa fa na o ye se obesu obepan kwa wo se wutimi hwe wo Mrs. Panyin te ya wo me dance ni wutimi hwe wo e de ti na akoso afi David se wutimi hwe wo ma na ye mfa Mmrantehene o de ma me kasa wo se wutimi hwe wo hold on fire Mmrantehene nya mini ni pa ni muni se Monica se me bua ye se asem bi wo etwale de ya dance ye efie aduasa made atom de ne ba na nya efie aduasa wote kwa da so wo ba hododo sen wo ba ho me beti wa me din kwala ko tran kra 17 18 years no wansi wa mu sama se da na so na kwala no mu ti kuma se enkwala no mu wo kuma se ha a wo se wo ba fie ma me ma me didi watam me ma me frɛ me ka kyerɛ me se o hia wo jo ni mi sister panyin na ne nam jo de wa hu na abo na chi aso no se na kwase ne me en frɛ ma se so wa ma ne se wo kɔbo no wo pere no nya se wo bo no na wo beti abo me ma me eti wa anyo wa ye no ha de me ma me kura ka cho so tia wa de me ma me ka no kura so foko se enfre no nya wase no on fa ba bia ma waware ye e no wa be fre ne se wase abegusa ne e na akwa ne me ma me ka che dem e firi wo no me wo hwehwe me woni me number me so me ni mo number on fre nkwala mu bia wo ba fie ho da ben be last year say me be kuma so me call kwa da so ti me kwa na adwene kasa kire me say nti nkwala yi o mama me wo let one na wanti ho ti me kwa akobusa fata me mu fie no mpo ti man bi
na me busa no kyerɛ me no se kwa anti mai na so maka ne se enkla no wona wo ho na na me ma banso yeti me fo mo nti wa fo mo afa na me ma anyi bibia no me koye no me koto ma me bi o se ni nua no ma me ni hu me na ma me na nkla no te se me busa da busa se enkla aben anya o ma me ni ma me asem se ya te se o ma me kura afiri na me se sa ayo no kra me ma me di wa firi na Monica wo ho na o se wo koton PP for ne ma ntu no fi ti ma me ne frɛ o ma me ne wo kasai na say me fa me number njaw na me so meje wo number because mbe wu say wo ho no in fact say I am yes mbefuo sent wo ti ase say wo ba time wa wo ma Monica na watimi ayi wo ni kwada so ni krofrom enti no me ba no ma frɛ no ma nka no hwenti January December me ma me wu ye chi me be yare pa enti ni aye aduane kwansi no mu pie mi sister we wan hu ni da wan hu no se Monica no woni enti me sorry na me frɛ me sister yi na me bisa sister nipa na wa ba ha no woni no so abana me ni da na me so on kind baby a wose there bi na me so yeah sure wose there bi and am say ne justice mo ma mi o and was and me sister no be di amane enti was my sister kan say na wa ba wo ba no so no wo na wo sister no and ankola miensa and na ba ma ne bone say akosua ni nua odi na chi ni ho ahwani na me sister so jaika na wa ba me wo famo wo ho ye de ye ntimi fe ye pe no nkasa enti kɔ ye be ka kire ye wo fa na se okase mo mra na bibi wo ho a na mo ba wansi wo biem wan frɛ ye biem wan ka hwe biem enti no akra manten wo frɛ na ye ka no ne ye nim sanka Monica yi enko be na dwen se de wa ye enko be pacho na ko wa be gine ma na ne ye nim se wono wo de ba betena wo da ben na wo ba fie wa Monica na me ma me kra won ti fie ho me na me ne tena ya me ma me wui asana me na na be fie ma me so ase mu ma me pacho abaye be ma abaye di na chi no owo hene o akwantu o takorade ana o oni takorade oni mrofi bi na ye adwuma wo oni gana da bi eti a be 3 months 4 months no waba oni German for na ye adwuma oni ya me da wase maame kwasibu ni se azumi se nyankopon fa sa ma o nyame mpa nkwati chichichiri se nkwada bi yade bi so wo mu na mo ye na yade no nkwa ka mo ba kwa kobo maame amane da bida fine hold on fire nyame on fa nkwati chichichiri se yade bi bo nkwada yi bi mo pem so anye yie ana oduma kuma wu fa nkwada mu bia kan bo kwa kobo maame amane mini no because ono odin kwala na begu wono wa mesi wa mehwe wo mo kira kwan de mpese mi hu na me so mini ba bia wo ka eba ne sa nka mo besie ne sa mini no ayayie mini no o hwehwe ma no eti yin na me kwada so fili wo so no so fili so to obeto akwan cho picture o beto for so akwan wo ane na nka se wi masam na no se winning baby o wo de anka abekwa komo na mane na winning baby o asa e wo ka se ba no de picture be wait 4 years ben akwa jina wo 4 years was 4 years no be ja akwa no ke o akwa wo 4 years me hold of fire abusuafo asem no na ni so no abie pa asma ye kanya abotre enenimu sa edwie ofiri wutiri wim koto bodwese mu a onyerai enwi kro no emu eno nenam na kwasibro ne se misunderstanding maame wohwemu a na o demand se maame na se ni tofa mamono na se tofa ne se obatai wabeti ne ma agu won so wan hwehwe won nti won so kakra empaye ne emode mo kakra nkwana na yeyi a enya fei ena obeka se ne ma ne won obeka se ne ma ne won kra no a enye dwato a emu odu pa maame nye wase mi nyina I've seen the answers of your issue ena maame su claim say mia me yefumba mo afa kada sichi kwa bi so atin kwada no atche mafiri menchai ama obatai me bo krakrakra ma hwe oni a me hu ena me hu me ma
se mokura modi midwurum nti se me hu me ma ese mode me mama me mama na wo so asem no no me pa so papa fine okay yanken kai krata bia mama krata no wona oye na prema ye krata bi na krata bi da so papa me pa cho asema me ken se me na me koya krata wo ya papa me pese me friends odi bodua wait hold on fire asema me pese me kan se me wo fie ana mase no baaye ese wo mu de enkura ni ebetu kwan enti me enko high court na yenkoye papers enti no papers e kire sei wo mu de enkura ni tu kwan okay ana yekoye papers enti yekoye papers no maame ne suma me ne bra bi e won kran ya di krata no e koma nipa no ofura broche aba no me first time am di wura nkran abontene so yesi ba bi di ABC junction eko ene yekoye papa no ma ba bi da o ma ya aduane di jade tia no pa ana papa no agi krata we ba ko ana me mase e fa ba ko ana o mi de ba ko ma na papa saa time ni mu no se na minima kenkan a enka me kenkan hu se ade a wo mu ye mi nie minima kenkan obia ankenkan krata na ankyerɛ se ankyerɛ odi maame no na me papa akosi safo me pa cho no wo Islamic ti me ba ye no ana me de share ayi mu na me ye na se papa mate abusuafo to the best of my knowledge ne minimene say commissioner for osubia se obo letter brofu mu wia okenkan kyerɛ se ye wo twi mu kyerɛ ansana wodo nsasi so ana wasan na me bibia ye me nwanwa kakra wo krata hu ne se me kenkan ni nya ya adoption agreement of adoption just obi eti obi ba ahwe no ehun krata asem no mkoyeye just ma me na prince se omonti akwada no fine amamle ni amane kwan so se be ma bi wo fie na wo na be ma ni wu na be ma ni tikafo ekofa ne ma bi ahwe no a there should be no adoption agreement if you say akwada so ye mboja ababa wa wati we sebe mami wa no nsuo no nyinsen no eye be ma bi na nyinsen na be ma no ne boja na te we enti akwada na aka ne yese akwada nyini wo sifie no nka ho na de wo ka ho otimi ka ho so we ni ya otimi ka ho enti akwada no onyina kotu mbana kura chese otimi twusu se metna me maame ho ana metna me papa ho enti akwada betimi ane maami obetimi ne maami no matana obetimi ne maame so atena on the ground so say emai be maami ehunu ne babere bia anase maami be ma nti kafo so abehwe won boja ebiri bia simple calculation me I can understand why yekoye krata to so mimi nua kuma ana me nua panyiri wawu na me kofa no ne ba ne natena krata da so ne say ye ton akoda no ana sei enti krata no anka sese nipa mienu agreement ne fa wo ho no we sign na we ya sign ana we tom print na we ya tom print we the tom print is only one that's ni bia ne ho commissioner for us no the obo krata no ono nko a na onso osan ye ene wode ne stamp si so eti abusuafo maami ya ba midda Israel nyankopon ase se maami ba e won kan se maami nya ne bano no wa confirm se ne bano no na mom carry no hwe no ena maami wan hwe ne mano beti won gu no so sabana sa the children still remain the biological mother this woman or that's so the biological mother of the children or that's so ye enkwara no ho maame da bia me kasa se ba ma wo ma no ahwe wo ne a stay ne ma ne nkwara no hwe ne wa hwe maintenance ne na ye po enti atata de bi wo akwara no ho a wo pa ye pa obenya bi ye pa ye ma madam ase maame
Mestre say asem na aba no. Mompene so me antoto. If say you so pass no say yenko ye DNA test ya. Ohene yere oti hey. Ni moja na nya kwara edi ada. Yese maami ya. Enti mestre say asem na aba no. Mompene so. Na yantoto bibia. Na so dwe nya adwuma. Mmrantehene. Ana me di kaka amasana. We yi wo hu na sam ka. Ehu na namontu ya nke nuri ha wo. Nka ye nuri ha da. Na hakura do na ye. Na wo anhwe wo ma. Se wo ba atan. Na wo sa de me besi asa me ma bewia wo ma. Bewia wo ma wo kuno be so. Oh dabi o, mame. Abadwafo wo ma da wo ma. Wo se ma me wia no se ma fa ne ma me fa wo mo wen. Aha. Me fa nkola ne wo hen. Onkasa wo wia na. Na Na abeto nkola ne tugu ye. Okay. Okay. Sister. Me ba ufie. Sister. What do you fa duabo hunahuna me? Oh. No, that be Diana there. Me patro asam me ba. Diana there film. Me hu ba ko pe. Me sira wo me patro. Na woni hobi. Enti ni asam ni ni. What me ba ufie na ba je nkola. Anya wo. Aya wo maame. Maame. Am I? Justice. If you are former 4 years. 4 years no not 10 4 years ba no woni. Papa, me bring kola we hunu aja. Wabre. Ene de tie mame. Meba. Mame. Meba. Mame Monica. Tie, mame Monica. Meba. Muntie me. Hold your fire. Akola no woni ofana ne enko. Mame, me pa chawo. Me nya boni no. Enya ne kwanso a. Enya ne kwanso a mesrew. Sakwada akurase ne wahunu ne maame wodi ne maame achi a I would never dabi mekura tie maame obeto panyine me kasem sede wabusua panyine be kasa na me kasem me bu pa no anya nam no kasa me bu pa medase na wo akomadi wa komedi meba kakra me kan se eye maame sabri ye wura obi bremu enti moma me kwai na be sesi madu ne kakra no me ne opanyin ni nkomo ye be san atena asem no so nya me mo abotre wate abaya Esther ana what they say akuya mam nyako mo hwe anim ho kakra wai aja be ma aja ko se bo wa jiri pie o jiri pie be ma o do ya de me mama pe be ata o na pe be bi mo bitra ha o ya djuma ha ya sore se nya papa wa sore kwa ya sore kwa ya papa wa sore mu ho sebo why kwa ya papa wa sore mu ho sebo be ma to bo ase o ne wi ase entane sa what Nipa here we wa kasa kura no ye bie do ne ketwa o hwe no de we ntu no me se o de hwe e mon ketwa kura no waka no futu se chani ba je se so we no e mon ketwa kura no waka no okura wa hu we okura wa hu se se but anya sofo na e kan so be ka se bia sofo anya sofo kejamna wo fra ni kejamna hwe ne sa Wana hwe no ye ezo ahine yire onu go hwe no ye oh dabi so ahine yire do hu se o se ade hwe wade ozo onu wa obeje sei kejamna utiri de ebo edi kodi du pripa o o na na me ko mu kwa yero a emu asan atwe me me ho kra nko baba kra me bona dru onyi ne mu asan atwe okay abusafo hey kejam na sit down me si apon ma wa hwia me madwum ha me siu papa mo hu say yes siu akwabu ko wi akrante okohu no kra se mo kwa beno so no de si wura ana umutana ben so se de oyi makrante mekun se de mekum ejamu fa no omfi ejamu fa de usu kunu to twini yu afi no ti woni omsi mu yendidi otimi ni
Me kwatie dro kwa so mba no mafrem. Boy bi na so kwatie dro ampos na osu kuma ja mu fa ampos on di ku no. Ase na me kwatwam kwanso. Okwa no da krante hu nsa ko he fidie no. Akrade hu no. Pata da ko he fidie no. Ye guso e be ku. Fidie ayi akrade ya hu ho. O he ofa je mbe he fidie. O fidie ya akrade ya hu ho de ase akrade no wa se obre. Okwa ya no. Odi je ne gu ho. Odi ka bu hu. Ah, was you for? Ado ko sana fidie wura no. Ni yele ko ka chere nse. Ogba wo mre. Me nam ko aso ban me ko he fidie no. Ya mu akrante mo chebu. Ase. Ono ko go yen. Kan wati abeno so. Wa no de ko him. Afon ko fidie ne se hwa so yi. Kai. Ano ko sana de ko twa de ne pro. Wasa hu no hu amana ade. Esa nkwase akoro no. Okay. I was for Odifo Samuel. Man of powers. Man of powers nyame na ye ne sa. Waba. Adanse no dɔso etoatoa so. Na me di wende. Ade na ya ma. Sa o pese ohunu sa aduane bi ɛda. Ukọ na ema gina so etobia be aduane bi ema etobi bia ede fi se omo to aduane ho pa ema yo bia meto aduane bi o to ye bu ani kire o to ye bu ani kire ye bia beti ayo amma na wo he de o to eza na yetima ho ti ayo amma o twae na obehwe de o to ne no de nkina nam so pa fa kopo mo o twa foforo afi no ahore ne nsa se woman na adwene mu ka no o mu yin shemu no ye kosi ase bag bu echi kwade nipa gina honhon afede o sorry no se eja di no bi pade na tobi no se na mpe mienu bia no madu so pe mienu bia no madu anka to keto adi ano se o ma mi si metu akọ so etu amka na mnya ndey o se se yi to chuno so ba abete bola we di o fa no ko cho di no bi nto bi na mi se wetu aka wetu amka wo me no tra ko ha bete bola we di ntam amso wo ko adi we di ba ko krum wo ko e nipa se aduan wala we na wa wase afijase mu wura o se mu di yam bedi mu ani yam bedi okay Odifo ni am tresai yo wo hene asidanka nyame se adanse na ba na eba nti adanse edi ka de mema jamana de atodwa yo na obi ya no mona to aso na ajame suma atwa last atiefo Odifo Samuel ote wo sade mu hunu no oye Odifo a onte asori bia na wo se onte asori so da na oya ne se sade onipa asem to okura wutimi ko wunu bi ho se bo mema ye mompaye no sa na woye wo se asem to na wo ba na wo no wa bompaye wo hia bibi ifire wurade ho wo ba no no wa bompaye emom ade a wo hia no eye wunu bi na apese wo nguma wuni na de a don kam na ka sa nkwase asem no kura nkyene debe amma ha ba ma bi na wakotare ne ho na apese na yiri ngu na onye wukuna don venture emfa udi fo ma ho good ade bi akora na na babru kaseti ano emfa ma number 2 onye sikaduru onye double money o maloto number o mobayi ente no ma mentem osrewa koto star wo mro ene sapo mro bra me enware wo enye bi wo ho nware wo be naked milo merk enye bi wo na ko he ayi nipa no ayi wo be yire na ho he ne be ma emwa onye o ba be ma wo be yire ne ye he ne be ma pa no afom opposite ose Messi wo be yire ye hwe ne be ma aso wura no ho a wo be hu ne be ma na so di for no wonye okay meti atwa me mi jaw wo be twa wo ho wo beti abusa for ni aye kan de se Asem Odifo Samuel de Odifo djuma no oyiyim ebinum atua bom o sa be kwaye so anso no so obere mafi enti mesrew se bibi hawa bomodna ko Odifo Samuel edo wan wo hene na emfa ho se oni asore
baba foi o ma e bo plywood mu ko ne amfite obi ni mayi che de wa yi barbering shop no e mo so ma ya ye pa yi e bi de de che de wo ayi container mu wa hihye ne hye oh ma ye botire ya afin kura no de obetimi obi be botire bi medo wada de wo bie ne salon kura wotimi bo sa tene da enti se onyankopon beti odifo bia ye obi sade amawa enye de wo asore and they far from that David. Far from that. Ndia kenken kwa wahene. Wahene na adanse bi aba no we dia mama jamana kana. Ma me no obesi mi so o ka kra me. Opanyini na obesi jamana so ode ne bae. Wahene. Wase omu kurom. Na maame bi aye na adwene se wase ne obehye wone ne ma so be hawo asem keto afia bi o. Obehye wone ne ma se wase maame ne ball ba ama ne TV pole TV ne ma anu wakotete ho kakra maame ne se wakwana sole ane sofo se aduro no ode aba abehye moroba na ase pesu okum one ne manti saa na te dia onso be kum one ne manyina ampa no ode ne nam abosom so a so the be me si abede wiase no eti chini papa obesi jamana so wachini ya freda no beti mi so na mesihwe ya winchini kora ayi cruise no no mo kwa ayi baby akogro no ana panyina gini bata ene fugu ana dunu hen moto no se ye dunu so a bu ka se mi an ko de me de ko abesi no ye edukro nso an ma bodo no ye 2-3 minutes ene ne eduru ho nya na ka ne hwiri ye na dunu ne bom ye o ma hya nwuma na se ana o twini ti no se wanja yenjandri ya ha yenjandri ya ka ne firi jampo na ba ne fie ni ganka ana o mu so je so ka ne firi jampo na ba ne fie ni ganka na ke jam la ka wase bi ko tam ne ye adwuma wate ko so kora hwe be man wo akira se na onya ndu ba bia ana obesi mu so na de ko na ko fa ni si sei sa wachina no ko ba bia nso a omu ya no magine sikadi na oba odifo no difo jai obefo wontim nyeku menkyere wade keto abi na oanye ani nso sa ade no ohwe ba bia akọ ne nam ne ya kire ne nantwe ne niema na o kire no so de koye wo kwa na ohwe nachi ana ohohoye kai maame na bodam awo modam no be na kam na me maame na bodam a wo kan de okoye ye nyina akwankyere ndi wese maame ne so wodene be maame na bodam a de okoye fa papa no ho nyina wo de dwato ne na mpanimfo nyina ese kromo mpanimfo nyina etie anti nkokoye bibia ha papa na mpa wo so wo hye wone ne maase nyina eti sa bode aha na watwa no na ni bode aha ekoro na tabu ni watutu eti ohene ensema asi krom ho no na obodam no wie no na ukọ krom ho papa na ba ene ya no so obedi adanse ne efre no kra okay me kire say ukọ ya bi da be kwankyere keke ade obe na ba sa we don't go there ade ho de me nkọ pehwe se word ne ena dade bi su twa dade mu oje maame ne picture na ma anye ne picture ma anye ne me ka kire ne se maame na de a papa na tira ase me ka kire ne se maame na de a wakwa ye ho akwankyere pia na me dane no amana hu say yes nyankopon wotumi che papa no ko kwa because ade na odi for che nene wo hene chese papa na su kido bedi adanse no ene ye frɛ na chese wase won hunu de wonye ne krom kompanifo nyina so mo baba behwe ba bi oba ye no abi da me musie kru dan na me print fidie betwa aji wa bi me kru na so so ho ani ami achi ana akwanze he nka uche ni mu ho wo hene adanse a asi sa kru no so no na onim maame ne dam na chi nyina no sese maame na dane ato wo sisi ya wadane ato wo na nkode ma papa no wafa na no nti wonso asem bia na ye we back to the sender waje na de kama asem bia na ye me koto babu no se wawu da hɔ a yeso mafu no kyerem de nti wawu o ko am te be ma oba de nti no wawu da wan kyerem me ma no nyam yada na se na de nipa be ye obewu nko na oye wo hene adanse a ekoso no awo manhia he bobo ajaba family house esoso man bi so wasi wanante abre wachina bre ne niema yento na obi ka kire ne se sister bia wone ne ye opposite say ka kire ne se niema we akwafa obegu no obeton am ya hwe wasi firi ono ano no baka se niema no yakata so eti oba na me se opanyin na se niema na oton yakata so e wo sunsum no wasi odifo na ya da na hu se meton niema na me se opanyin se enu nti na ba ya wasi odifo ba se mom de ba ya no ana me kire ne de wonkoye ohene
eniema no wose me okoya akwankyere no wie no efiri wiki iko no eniema beka se yatwe atofo no firi chese ni wiki kra ahwe ndi odi for obi fa bonsam kwa so block obi market sa ohene untimi nkai chese untimi nkai na obi ho a o se ade ne nyina ye ton la we ya ne nyina ti so be obi de de atu aguso pa na mo de de ase ya ase keten mada mo ahunu se cotton toma no ebe 100 na mu ntwa fa obi atwa fa ma no gogu no storm ye beto obi de ayi obi de chese adanse ekoso no na omo no ye fa number no to dware to aso 050 050 050 050 45 88 454 454 050 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Woman to ask any corner ayo di katacha we dey be church for di for by the next waba de bia ye kan odi for asem every year what de bia no samri we were feed free enye na ye kan no ma bi say ya katacha ye wie odi for wie ni nsem say ya e wie ye course na ade echi a course e ba na ade no enne kura wo hene bi me ko S5 me ko meet wo hene bi hodi na katacha de e ba ne say ye be sere ye ne wa asante ha ya na ade bi eben ya ye hu chanete ti sa de kura ne ko Ese odi no nkrofo bi am won kane ai omo ba bi enya odi se nko be ba omo person dem ko ba de e ka cha manfo nse kuma se ade bi eben ye bia no eye se me ko ba bi anya ye nti de ye ka de mama ka se bi chon esu obia ne tumi anyame de ama no asem no esu obia ne tumi anyame de ama no obi ti kro imu maka me se ade bi wa wo pa ho asene wo hu asene enya wo tie ne na mrante ka se bi senti obi a obi ye bibi obi timi tu bibi tia katacha ya dwuma ye kura ka obi nku na nka wokura no da na da dem anu ti sa no man de wo ho edwuma bi anipa bi wo ho a sabi sika kuta no ohun de ye sika na ye de efi ne nsa onfa nto hwezu sika na hye obo anya kwa obi wo ho a sabi mpe wo ton aye nto hwe ukofie bi makatacha ema egu ho no awofefo nko a nanso ekunu abo mo sesebe sede akokwa Joshua abo akokwa sa asemo ye tran ne ye keze obi ti wo dwojogu na furu so we jai mesrawo eno nti na wodi for ye start ye ka kire obi ase ade ebe ya ade ntotoye anase eni bible mu no wo ka ana de ba onye man se kuni mame family bra sabi wodi ti we ye ka million american go a ko betima to na so oil bia so just on pe oil ba na Ghana ha no ye kuma se ye de nipa bi pe mu amutie ne omu achichi ne empincha mu ntie ne ye de obi apene se ope aduane a esi glass mu oni onim se se be ede but enya sa na wiase te dabi obi aye ne kokofuo yantam koko no ngwa ultimate 3 bags kwa papa na oba me kai papa bi oba ye se papa ya se mo de minya akada wo sa fafranto a oba odifo akwankyere na de on etie ne obi boko ba bi a wo pa akwankyere ye kakraka odifo na akwankyere ntesa etide be wo de mo on ya na sa wo kenka Joseph tiri nwoma no wo se kwa bi wo ho a esha ekonkum anu Joseph ekwa bi wo nso eso enso ekọ baabi aye o ka kenka Joseph wo kwa kwa ase wa eti de pese ye kakira tiefo no omo hwe ye nyina ase sade bi wankasa wo da sori obu adaya de ade mama nkasa bibia no aja no ene say da bisa bible na asem na wo kan baby aka kwa menye sure se ho eti wodi de ye pese ye kan nyina ase obi a wadwan ye ontanta wo ton aye nto wonim bibi omno obi atu kwan akodu abrochi mam abrochi de obi anim se obi kɔ hɔ no mu asem wono nko ade okɔ ya kaskala no omno onim abrochi ni bi frɛ me wo se ne nkrata aloko wa ye bia emfa
ɛna wɔn maame tu America bae ɛba manhyia ahembobo Ajaba family house na wɔn no nim adansi a ɛkɔ soɔ no wɔ Germany sɛ sia ne nsa kankrataa no sɛ sia ya me bɛn kura no wɔn ne me kasa odifo me nka bi nkɔ akyire wɔn danfo yi ne ba na ɛkɔ yɛ dɛ wa ya wa danfo paa ya ɔbrɛ wa yi anya Mate akura nim no Abrante bi oma no de wa you know Abrante bi to ne ba no katecho na gala yo me pese mebo wono nko a no kwa kasa papa nko a but katecho the whole year ozi mebusa ba akukwa say na obi anto enye kwasa yesrew abrabo no de aye na chinchima ye basa o classmate fu a wo no mu wie suku wo no mo bo bra nko a dede bi a chese be fro say e koton sam wanom ma me bi ba wo se ne maf omno wo se ne maf 4 wo mu nyina wie university so ba akukura ne wo wanya adwuma ye chese wo ba ya ye de akwankyere gu akwam no na adwuma no ebu omo so a ye frefre omo saa wonim bibi obi akote baabi yen se obi akote baabi baabi a wo kɔ no wo faka ba mienu wo kɔ enso anye hui we de bebe ye kire si kuma si ya no mo nim ya si wo bi dimidinity Matia Junction ha se odi for Samuel o sa so mazi Matia Junction ya bodam edam no wo bebo ya si wo bi dimidinity meboa pike wonte show Nipa na o na ekɔ kire se ya kire wo se eti Matia Junction do odi for Samuel bi ani ho Ajaba ji we ewo ahembobo an na wo kɔ so ame ho Ajaba be na wo Dabi kɔ bra Ajaba enasa monte ya bra Ajaba na Matia Junction ya fitafo na wo me se wo kɔ ye ngidi a ho de enu ni asem no ba Ajaba ho wonse odifo ade ba kon ye ho ye nwanwa ya wo kura wunim wadamfo no a o ma ne ba no kɔ ye ano no kɔ ye nwanwa me won ba no Canada sesi e Canada sesi e wa ya ye wonti wa ya no tiko bi panyini wa ya nya ne ba na asem no de ba ho Dabi ono ana asem ne ba ne beja no isa na tie na se o be kra so o be Canada ya ba srem se woni a wutie ye na ye ka mo aso ate se me obe makura awia na one mrante ntra ho awe nsa na ade san me ma touch da Dabi o de touch ma na de o fa sum no nko ya kire ho bra ho na be jiwa kwa nche oji unim bibi yesre wo mo makwa wade ase a oni ne kun abobra abre obi ne yira bobra abre Nipa bi tachire esu jagum sa wale ni nwanya kwa eso tu mi kan wo ba Nipa o ma wale egu a mo doso nyina nam sunsun wo mo nyina tu mi kamera ko difo sa ma akwankyere ketewa bi kyerɛ nyame ya adoma ɔmno yi fie eja kokɔ na so nyame tu mi ni ya adwuma kyerɛ me te wo life ebobo sesem wo de na ni abreye so pe bibia hu no pe bibia ye mo fa number na mo frɛ na kyerɛ mo nto asomra na mo nkɔ ba bia kyerɛ cancer nkwaso ba bia kama hia ahembobo ano ɛhɔ ne ja kokɔ na so nyame tu mi ni ya adwuma ɛhɔ na de na ni abre so pe bibia hu no pe bibia ye ɛhɔ no wontu mi ka no mra wokɔ kyinkyin ba bi ne abu wi a ɛnyɛ sɛ hɔ na abɛba wo na ɔhene de ya na te sɛ obi a umbaba bia na ya kyina bre na ya nante na ya gye ehu sika nyina wafo de so eti enfa nsapan ma wo de nsapan ba de nsapan be ko eti tumiri kana bra okay omno ya de number ni tudwa afa tudwa 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0578 na so de na wo ye ya e de na wo ye madamfo ya mo number o ya me go ni mo ase what o di for bolas number 0578 on that me can't 40 55 19 yo me sia him bo anu kuma say Ajaba family house kyerɛ nyame yɛ adom a na watwemu ni nyina yɛtra sɛ ɔmo no cancer nkwaso baabi a obi a n'ani abere ɔntu mirika no ɔmra
o de o yira kura bra ya do ba ko Master Junction the odi for Samuel bi eno yes eti ahembobo yes as wo nya so aye ahembobo ano ejaba giwer ana jana so akwantre kitu yes o medi line Eric azozo ba bia wo bia me chia wo pa me da wasinsu bebre na Mr. Set wo roundabout we taxi driver me da wasi bebre anwumere wo abo ampa nyame nhira wo bebre wo bia mam se wa me chia wo ba bia akra wo bia wo tie bi bia ase mo pa mi oh bema ayi mame nche ja se fita o tigo junction wo hwim na o ye adwuma abrepo junction won na ye me ka mame na wo so ma ye say wo so ma ye say me ma because ma die no krani because makaya because na me nim once mrante me no anante ache watete me obebisa me asem bia ma me mfa nhase because me nim say obebisa me me ma die man kai na ma me ncha na wus yo na wus oya aluminium na sliding doors yo wonene na kora akata yo omunyina wo old Asem yo bye me da say men ko akọ Jamna, o be pra baba wa do so akọ theater baba do ma mfa nyini wati on tin do so ababa wa do na alata ni wo se ma theater soro wasi bisa akọju bisa ade no hu na no kwate obiri alata ni no ni be jana okay abusafo mama yankoye ni mtentem so pa mame no ene na kuma no asaba sese be ma ba ko so asaba me na menim be ma na identity waye nu afo no bia munu abema mo ba mo so mo ase no soso man me nyina ya chenchiri nwanko a ya da mo ase na mo nana no eso ware wo ho mo nana be a good ane na ase nyina be yesa yo abusuafo a mo ba ye ya do mo ba ha ne o na mesre mame akuma me say asma ye ka no bibia anche a only senti ase na anya adwuma me pese ye solve case na wa ha o enye court sem e mamu ko gina ahemfie e mo ye hu ne bia e pese ye solve case no e wa ha na asundwe ba wadwe ne say Mmrantehene. Amen. Me ba chewo. So me kasa me di kan se me den kam ni problem bi ya na ka. Me da se. Maame hu na se me ye di a chewo pa bi maame a kam ni hetin. Okay. It me ni asem bia. Me da se. Me da se. Me da se sa odi ani dia maame pa. Maame e pese e solve woni okuma ntemo problem no. Yo. Me da se. Me da se. De see bia wo po kuma achew nyesa medase acheme yo wuntimi entimi kume e mane nyi ti bia meka ne se mesrew facheme maye bone wate facheme medase mama ababawa no mra ababawa sorry bra wo sorry na ma obanan trans yo trans oh hey adenia ade sofo nyesa o oh ye machine yamana no bone be no aye another photo nye producer wa ho aye obi sisi kantina nua ne me
This ya wode for so temo ya tutu. Yo abaya ye mo akwaba. Ya eja. O voice any. Ai eja. What to say? Uncle Panda maboko na unso. Boko, wini mami. Me pacho dabi. Obi aka kire wo say o mami bi wo baabi. Me pacho dabi. Wo wiase woni me say wo mami ne hwan. Me pacho me mami ne. O wiase nyina woni me say wo mami ne. Fiti se me ni fiye se me hu admi ni se me mami ni. O mami ono woni obi a hon komo. Me pacho dabi. Wo ba to wo nana no. Me pacho ane. Ono ana mne ne tnai kaka. Akosi so free mu. Wo nana ku ya da na make ho. Pacho ane. Okay. Mama se mi sa unu abema no oni mama we. Me pacho dabi. Oni mama Monica. Me pacho dabi. Unu abema so nim se ne mama ne hwan. Me pacho ya nyina nim se ya mama ne ma bena ayo fe no Japoma. Japoma. Okay. Enei de akoso yi. Wo hunu se wo mama ne hwan. Me pacho se. Enei de akoso wo dem ha sisi ai. Se wo nyini. En sama ye tutu yi nyina wo hunu se de siko. Maame wapa o maame chew. Se no kwasem ni. O maame Japoma se o maame Monica. Your biological mother. Emom obete woto no so long ago. Enne onyankopon ayadom Mmrantehene program yi so. Program yi somehow be friend o ya de yi. Sade ensem no kono o maame apa o maame Japoma achew se. We sorry. O maame Japoma ato na no asem so nyina no kire se. Secretary we da we waka kura so a eno so kire say you have a biological mother. Circumstances binti. And the kobana sa. Say me sre bisa say wa hu say o ma me wodem ha. I show me the need ma but me gentle. Anya me ma me no. Me de me say me ma me ne. We nim sa for so long a time no. We cry ya kakra me ma me ne. Meba. Every be a trem ware no. They all kind of I can't blame you. If you say sabe aboa kana makura the water tie aduane amano a de wadware no a ye woni na kwafu mu a no wo ye de ne a ni wura no no wo a woto no wudi agoro ahwe obeka gese ebiri bi ba enti de ababa we all kan no me blame no if you say de wonim ana woka just bia oyera dwe so beti de e kan yase ana maame Japoma ye na duro unti asante kasa American ye pa just maame Japoma ye oya koda ye duro wanya na duro awoboa me na meka nti abaya enne ni aye kan de se maame Japoma akra agye atum se maame ono nyi se wo ni on fa sa line be se onyi se yen ehotwa na eduano wa nua ebefifi sa onyi se yen ewo ye no me no minim nti eho na twa man okay wonhunu de eho na twa man gidie kura na edehu bia me behu ye no eno na ye to aso afiro okay abajafo madaroma we so akoya another dimension adwuma nan ka part 1 ne de yawie na part 2 na ye den kakra yes ne nua ba ma yakuru gina ho yakuru bam maame Japoma papa akora yasma wo kan se wa anya na dura agro na ye di ebefa se ababawa
Sir, me can't say now say or ye the draw crime far. It's an insult against me. Now I can say to me. Abaya, look at me, hear me. Hear near me. And from so it me ba. And from so aba o mami side no. E beti me ababo kra wo side. Winyini. Afen na wo be ware awo. It can happen on your part. Abusiafo. Mama ehwe ne mayi bibia nipa ho ya de a dwene say anything can happen. Anything can happen. Bibia tumi si. Enti ababawa medi kaya ka kire wo say what's my work am ebunfu in the first place. If you said you obehunu ye akoda wunyine ne so papa ni a eno an wafa wo maame no papa esi ana ani ho woni hu videos bia enti sa wo ka se onyin san wo no bia no wa ehuna me na wo yadwen na emom nanka me pese ababa wo ka che me se ene se mo aka sa de a mo ma me kwai na me ne me maame ajapo ma yenko hia e wo kokuam na maame wanting to ntomanum na me mesi bibi enkyere badwafo na sameti hoi sabe I talk to people who are far older than you and na bibi atisa me na me di kaka say ohonye mahi if say we yakoda de wunim e na woka nti abaya facho man kan ya facho mate me de achew dada ma obonto ye mwate maame de woka no ne kwanso a nipa wunyina no de wani behunu ye efi etete wo mu no wonim se wo fi ye ne ho maame sabe enye child trafficking nyese bia okoje wuji na o maame no wowui na ye de ne ma no se wontetew wo de wakam no kore bia sakasa misunderstanding and a buy na amana basa. I agree with you. What nya motherly love? What nya mame ho do bia? Enti dia wo ka bia no wo ho nye mahi. Enti mame ajapo ma. Papa. Akore wo ha wani kura kire na wote, wo boru ba wote. Wote wo kasa esin wo bia. E wo wiase. Wo na do bia be wura mu na resi mu bi aba mu. And probably your dead husband who kuna wo fi women ka wo here. Sa ni kunu no su ni no. Ma me kunu no. Eh me do fo papa bi. Yo. Okay, enti mama ya japoma. Da bia me ka se ukosre be ma de wura dem so kofa brew. Ne yiri wura ho bia wo de brew wa dan yerase. Wa fa amaso a dan yerase. Akora ya asma oken ya akora asma ni akora eken se yeyi a ye beda wase anya yiye so a okuru ya ni beda wase e se yin me de ente mame ye ba ndai Mmrantehene me ne me ba ni bitu agina jo na asebi ya obi ano woni minyansa woni minyansa papa okay mama boko amon ko gina mu mra emom sa akoda na nware na branti bi wo hana na neje ho so bo wan so a o de se na men kasa ni a me kas mama wo de hey yeah when so bi be overtaking fine so what aja omno afere momre be gina mfo mre ba na yo ba panyini wo so wo ye nua foro bia and the bell by me emse maame hu nipa yo mo so are bo ni se no bo ni din se ho an cha me boa yo okay say wa maame transe ansama ye why na o chirefo ba kuma da fo nya ni nsema wa da horoma omono agina mfo no nyama na aja wa katacho yenche atifo na asem we no enne obi anchim na fidi ankoto ba bia ahaya na obi afidi da because of enra enne obi etie de besie na mpanifo sha abo na wan hawa se na bon se na bon we see bonus wa ne ko se refira
anka wo bi ka na we no ye kan minim we no esan ye futu se mama mema se ne oba wo a ene oba wo a be ma wo wu kro na wuturo fu oh je me gatacha bitimi sisa yo enchiri ma no aha bitimi sisa na ebi a be ma ye nwu a oduma nkuma wo amefa na nka we nyina nka edan ka ensi na abanesa esikamu dakna gatacha mami mejidi ye se wo kan asem bi se o ko adamfo na se wo se ni sika na so de ma wada na irase anfa ma wada na irase dem so ko fa ba na yiri ura ho a asem na da na emoja asem na ye kan sa no but nipa bi afa ne se ho na masem emoja asem akolai anka mami ko watwa bibia ti na ye mpese asem ne tutumutu ntino ke betima edai atutumutu nanso sebe se woni obi kasa na o se me ko aginama ba ni kwan se wo a wote ya no ase wo pata no sebe ukom ko se no nti ebegina wana na kakra me kan se yenua ba ye wo faasi asem ne ya rehosem yenim obi a na wonim na sem no ampa onim ba se wo behu ene hu obehu ye no so no we aka siche we aka wo sen na wonim fa je wona ne tie ene de ono so maami de woka yenye na asem ni ene kwa bi ye ne yete anso sebe yenye maami asem so woka no na asem na mrante be asem na edai enye de nanso mpanifo so chese asem bi ni wanda se atwa asem bi wanda se ne ye nko but ye be sere atiefo mo be frɛ afutu so ma betima kopa ewo nipa ese kono ya akolai sese o sakura na ese wanyini anya bia ye hu bibi kura na ye picture ekire sampa ye show picture bi ekire sese na wunim ba se de wahu kakra ya besira menua ba asem wo faasi o makwagyina ma be nim do de ba na me de mayi no esi se onya botre na na wunim kura na de wo be hu ma enna ye nua ba ya ye wo maami fanse wo so a wa ye wo maami ane ne tin ka ye hwe pa ka nura de we gya bi si so ye no ni nim se nne no ebesa so ye kese pa but enne bigidi ye se asem bi anipa bi aka ho bia no ye se pani wo nwura ma bi wo fie se first oba ye no kwa no ma bi ye ya omu wie na sabe ye ko commercial break no kasa bi efri ba bi a me so se abama kasa pani bi abam kasa pani wo wiase nyina ne me pa chawo uchu mutan na se wo so wa mini obi na so kasa me pa chawo a emma wabufuo ni nyina no ekofom eti sempanifuo mienu no aka bom anase maami aba beka me pa chawo kire sebe maami a ususu se ye o maami no stress kura no ye o maami oh yeah ye kan kura no ye wie kura na ye o maami yeah sebe ye na me na me kata chawo yetimi hu obi me maami nti ase ba minim obi a mafa ni sasa me maami a me sebe meje me kakra wa me so yeda me ma ni bi asa me maami se me ko ba bi a se me de pani kwa me fa ne se me maami because me maami anka so hwefom iti me fa obi abonte kura de yes akata chawo kakra me de me kan se ye nua bai o makwagyina ma bade but o ma na ko mamra fom ene woni mu kura na se wo na nya bone kwa so se obetima kwa akwa nya bone kura asebi ayrohosme mu pa na se aja agema be mantiase nanso ne sama wa ye wasanti mo ma menka santi fojidie ye kwaso demo a meka Yesu Kristo mujidie ho asem sa onipa wu a 30 years na ni sunsun no eda so hang around so anko sere ababa wa bi a wo fra hom ama ya anwo no e say ye ofas mesi wu ye de ono a na akwasan bai o hang around obetima begina hati asem bi but ye ni aniwanti no ye hu no ya rohosem be mai wo mu a mejidi senka beboa but nipa wu ana ketre ma ampro no ne firi bibi ntra yo baba nyi mo sere kwa asem ko gina mo aba we de anana me musa se me bisa o pe cham ye de anse oh merci di cham se o kan je mi se o pe cham ye di na so na me cham na di wo di cham ya wo mpe me pe nana wada ma me busa di cham no mame ne din according to na according from ye di kan ya mama kwa ba haya ne wo ni bobo se be ho na mo sere opani kwan
nana kwan sɛ mupi mochi na makobusa abrewa nti mo ni mo an ye hwɛ sɛ mo bɛba nti mo ba ya nana sɛ musa mo sɛ mo nante sɛ mo kɔ abrewa sɛ madam ase yakobusa abrewa adwen kyerɛ ɔde ama ya ne sɛ akwala no wonje mu na wonje ne maame ntum me de metane chi abre bia akwala wonje mu wonje ne maame abusia fo maame wa kwaye ne bɛyɛ duro na maame to sempa manana wada ma sempa malamfo ababa wa ne de hwɛ tie omono ababa wa ne ye wia wo kodu fie o dabi nana sɛ me kɛm sɛ obi a ɔde wani ato ababa wa so no what to empty me na me ka kyerɛ mo ya ya mane o ya ya mane mate yo ababa wa no wia ne maame de ne kodu fie ɛno kura de me no ya adwen ya kura ba go dan kwa ya bema o kwa dai bojara kwa duro ya ne kwa mana chaka mu ya man bye bye what ye ya ba kwa kudu di fie kwa ro okay amro fa sempa bra yo nana wadaroma sɛ de ya maame ɛse no omo kai so omo ko hu abrewa na we de abrewa no omo ko hu no we ya abrewa pa omo ko ye no mo che so omo ne abrewa ko susu omo che se sebe akola ye ntwe no manso na wo ka asem bi e de to na dwen mu se akola yi ebete no ma bi ase a ye beda na se se wante no ma bi so beda na se no we asante ni ba de enne de wi asisi kwekura no ye ntwetwe no ma bi ama ne nko ba bia se kwotwetwe akola bi okura na krante sa emom asante koto wo ka se bi se asante asem se papa no eya akola papa no wa wukura ne sama wa ha ye gitum so enti omo ko ba ye omo kire se oni akola yi akasa se akola no onya bibia emfa nche me da wase sa wo kwa himfi a wa nkasa wo ye bone no wakodwan ato a na wo hene ba ko asore na wagina wana na odi dwan ato no ma na wo hene na aka kira kyan me sa kyan me mumisa de odi dwan ato abanse ono odi dwan ato mama me ne se onfa mra na o de odi dwan ato asa no me de ye mfa to ho enti akoda ite ha die ye mfa sempa ma na se die enti ase ya adwuma me ofase odo yo me ofase manu na fuma wada na na fase me ana na odo yo no anu anfuma kwa na na unse de ade ne ne abo me pisa asem na me dedo do kwan o mo fa so o mo ba o rasa ma be so o de nya wujima ba nya wujima ba me kura se bibi wo hosa minim de me wonim ne obaye mo antefo ona sabe de me credit asa me credit asa ntime de me no obi ani asa so ground so na yam do agenya ya se bokoko yenje ma ya se bokoko me ntira boa abo bi so nche sanity de wo de yo abuto wo ase sa na ma agro ye de enti me ofase se de o maame beka no o maame no ne o so anam no nua me ma mokọ agina na mo ba o ma besi bibia kire nana na sebe atiefo nso tie yen na asem obi kokan ye wonya asem se ka akom ye ne kwaku anu bi kwa nana sebe mpredwa asa abrewa nka saa se so ti wonya akwada ukọ ye nso watie bi ti se de nana se ne se yemfa nsampa mam se de o maame bibia afiri wo anka se wo ebe kan e ampa se firi wakomam ena ye be kan ha se de be ya tiefo ne omo wajichi ne pinche ebeti bi wadaroma na sisi ade se asem no aye me pacho san start me pacho menka se asem no me aye me nwanwa nti no minti ngina sisi anka se mate ase ampa maje atu me maame no ai me maame no bai sisi e ba se akoma mu a megya ne nyina de manyankopon ono no betimi ama me akoma metimi de Mama se mama no jai bibia manenka abaya kwa kura meba mpanifo mesremo asem kan yenye ho program say ifiri ha na yakwa ha adwene nyankopon de atwe tiri mu eno an na de asem no ko
madam for be or catch him say traditional cases need the anything nti odi asem na kire no so kora no asoro ko the chamber no afre me so a judge yeah judge na dey si na ma kire say na me wa adwo de ato bi atim asema si nei eya ni gi awere ho ani gi aba na awere ho so aba sa baba we ni papa wa ha ka se ne mama be ma na kwa no so metena se nanso be ma no wo hye we mu be ma je ma no wo hye ni nua ba yi mu nti ye de Nyankopon ase maami onso wasan dan no ho apade be chew ayefe fi se ba bi kodru ye no maami wa antwantman ni bo bi anke ne ma ye totre yasramu awo no enye ne chimchim no nko a o akira asem no chimchim no de britia na akira asem be ma se mawo sex na akoye na se me wachire no na de me na no me kan se be ma se mu misale ma me sende me ma me sende me ma no ya na ye metai mopa monko yenkoje atamize se de me sende date say yale anadwo na we anadwo na akwa ne yale na we se wawo na woje wo bata wo mfi ha hwe be ma wo mfi ha eni akoda ni nya contact ya de odo bi ewura akoda ni mu so de me kire no be ma wo kona amadidi awie kura ye bie wadua ne so na amana ba o mpese ye benya nam bi firi wodie no so nya so ommen ya na eye fatherly love nti mesre e be bo Israel Nyankopon paye se bibia asi e wakoda ne maamentem Nyankopon on sari nyina ngumaye na ebere sim no ye betie no na kwede wakosra ne maame sanye se wone ne maame betena kora no a maame ye nyine mfiri ne nsem sa ato emom me koma hwaba no wakosra no bi kro akoda ho na ade ache no aba maame so abesra ne ba na yefe de ahwehwa ano no data chona minjwa no so emanan so a sebe mprejo mama madwuma ye mo de chen sebe mo ma no eno so mu hwe ne ye na sebe se wukunu kra sebe wa hwe wa eno nche se koto ba to twene menka se we ne te sa de se te sa o se te se e bi pesa there was a mama menton de enwie na fe abrewatia ene sofo somrem na fe asem we no minim maame de ne busuani bi ama wo ho ayo ye wia ensa mo de beguso ne 50 million because ajapade ahodo mi no store bi ene ho abakwa konya koda ibi ato ho so mo tun 50 million eguso ombe tuna kata chawo se minim de me use masere am gasa wosere mesle kaka ayo wo de yesere se chiame patabont ntokwa obuada obuada yo dabi do kam no ya adwen ayo na ne denti ina o kan ne denti ma me nya botre wati omo no emmo wani nchira kodai au mesrew no faze na so de be na kwere ho asem be nya da bia nipa ba ha na da nene kwa we yesa o wai he o ba so huri tira me am host program da bia nipa ma ha na da ne o churo wan yesa o churo o mo de di out of sympathy out of sympathy yesra ya kan for power specialist about a hospital amount obi a we yar hepatitis B say wa soro ba busuani onipa bia o yare hepatitis B mesra fa no ko honom enye no nko a wa yare typhoid ulcer hernia kidney problem bia fa no koma doctor kosuedru ya wose se de kompo yade de first week no a wa be bonsem first week no a ababa wa bia me ko se so fa manoma duro no 1 week ni o manoma duro no 1 week ni hwe wode the picture kire me wose hwe de aka minim se men no duro no next week to aso company nyina bayira wonderful maame no wodi dwuma papa wo fe yi ase dey road
Bosontwe Lake Road ha woni Jasbo filling station di hwe ni mu nkran so kwabenya pokuase ACP main road ha takrade anaje estate woni anaje MA primary school ni di hwe ni mu adukro no an wode adwuma wo ba bia nti sene so na ko hontentem number no ye 0244 544422 0244 544422 ena de akiri wonkom na abaso ensu abaso obi adidi wi opa bianom ene kangen akalan water say yare bebrebe enkwada yade mpanyi yade bebrebe nyina enyina nsuboni ayenom acidic water ena wo yare osa wonum osa dowie ni wanom acidic water de aguso ato potato dangerous say nipa se wodidi wie na wa hwe nsu a wonum aguso a hey atisi kato yade mesre kangen akalan water o ma be experiment wa ha am ye hunu se eye akalan ne tete nsu afin acid bibie ni mu na empo wonum a wunya hoden pressure anase yarfoforo bia wo so na wo sa nonom kange na akalan water doctor fo di ho adanse enya sem keto akora akoda ya wo ne betimi anom bi openfo betimi anom obata wa wo betimi anom obia people of all ages obia betimi anom bi mesra wo brema UGC aba route ho a wo mbane nkwanta no so a wuja kwantempo na mane won sabe nkum so a ufiri micro traffic light no so na eba so na woni fast ho a tentetetem ubenya dodo bia na de obia tuego so sto bia pe bia ton ifisa manfo ajato number no ye 0241 449191 0241 449191 okay akwakwa mafia si no yegu so den memenda na dwono nwotwe ne fa bia kosini no nkro 30 minutes ne de yewukuada 2 to 2:30 pm wayo si one venture so ne tarawa media na aka bomu no de sasi ni eba wenye movie o 30 minutes movie esne sibi na wani beje obefa adwene pa so nyanse sua wo papa akwakwa mafia movie no series no enya gro kuma wood stars no omu wo mpa wayosi akabeneza kwakumenu ena konfo kolegi mesre bomodra na frɛ number yi ombeka mu asmacho 0249 942842 0249 942842 21st clinic sciatica express sciatica yade no wuchiri na ehwa na betwa na kohontem 21st clinic omo waduru bi omo nkyere obia ena omo de sciatica sisi wiase nyina yaje watuma abe ba clinic ewo apatrapa new site tano so kwantempo no so usi wana akwa patrapa o tan honoma wotra hotel na nsani fa so wodi dwuma papa ono wo second sense eduro no wiase hu sa ya de na duro da midima fo ba center Dr. DM the great Dr. Tam da so no sa ya de tam to so no odi fo sambo se ya no opaja no ho wodi dwuma papa jese ade nyankopon pene so no mo ho mpaye bia ekoso abrabo mu ha obia no okọ obebo so mpaye ma onyankopon betie ma ne ma nyina awie peye abusua ye kramo na yakọ abe heba clinic ono na secret sense ya de no wanya na duro eya brofo ne bifo nyina nwanwa na enso oguso a wose niam nkoyie e wo mema yem wose bra na wanya niam nyina yema wo twere duro papa otini pana to gemu wadi mfie duro so wa ye dani o se duro ha ne duro ho malaria duro ho bibi aduro yade efiri witiri so kosi wo mowira no okwa kokwa busu adom ni nyina awo duro special pa sare ma chimra patrapa new site wo free kwanta no so a ka beje obe 2 cities bi wo so ko Dr. Abe ho driver bi anim ho passenger bi anim ho wo yonko driver bi anim mate bi anim wo yonko passenger kora wada obenya no se wadu ba bia wo ko no number abe frɛ no ye 0243 345392 0243 345392 V Adult Education Center was one day we near Drubia when you D for when you be on a dear say when you now go school no we school at set enti brofono ne kan ya wode o tenses no kra enkoyi wo twra enkoyi spellings ni nyina awo wo grammar nye
wopɛ sɛ wɔmiamia wɔnkyerɛ wam ɛnkyerɛ wo English ɛbiritiaa bi mu na wonya ɔbenfoɔ paa wohyia baabi akrakyefoɔ ka borɔfoɔ a wo so waka bi anaasɛ twi na wode wopɛ yɛkenka Bible a wontimi nkae bi wokɔ asɔredɛm ne yɛde hymn ko to nwoma na wɔnom abu akeka no bobom ɛnyɛ fɛ bɔmmɔdena na kɔ V Adult Education Center ɔmo wɔ Abrepɔ Methodist Primary School hɔ hɔ na ɔne amanfo hyia sɛ wo nko apɛ sɛ ɔmɛkyerɛ wade a wobɔmbɔ na kyerɛ wo dɔ sɛ moyɛ nipa nnum nsia du na mopɛ sɛ ɔmɛkyerɛ mu ade a ɔbɛba na ɔse ɔne deɛ bɛka na wɔtwe mmuo wo kura a ɔbɛkyerɛ wadeɛ mu ahunu ɛyɛ mpanimfoɔ nko a mɛsrɛ woyɛ fitani woyɛ mason woyɛ hairdresser woyɛ taxi driver trotro driver biara wo a wanyine ne yɛka ɛmɔ menyɛ free education deɛ mɛsrɛ mu a monhyɛ no so number abɛfrɛ no ɛyɛ 0245 690 834 0245 690 834 mɛsɛ mo mfa wɔntwa toɔ na afei yɛntua na mo one family clinic wɔso ne deɛ ɛnyɛ yareɛ bebree ɛna wɔhwɛ onipa wo baa bi a ɛyɛ ɔyanko a pain waist pain mesisi tie mesrem kasei mekotodwe makyiri dompe makyiri kasɛ mechepe ya me ya me nantabule sifo mi ntimi koraa ma ya se ya me ya baabi ɛyɛ ɔyɛ biara ɛyɛ one family clinic na ɛyɛ expect papa nipa nyinaa de watum pa o bibiduro de bɛma wo obetimi ayɛ o massaging bɛtwetwe miamia wo ayɛ nneɛma bi ma wani agye wankasa yare ne bɛkɔ o lab mfidi o ho bɛhwɛ problem kora baayɛ afei o afutuo bi ade bi ho a ehia kasa kyerɛ kɛkɛ na ope no ɛkɔ twifu pra so ho asemfo so ho agona so edo man kasim so ho baabi a obenya no kuma se ayɛ Patase Estate Johnson ho ne brother man sport no ɛna ɛbɛn paa frɛ number na wɔnyɛ wo so anwumre yi a wo sɛ Mmrantehene ne kae ɛna wo frɛ no wo kana sa boa me paa 0546 68 6817 0546 68 6817 masa yanko ansa yakakra mama kwa mo ko computer so abrewati abra kala chobe ampa chome da se brane komi twaniti awa na asem na yetie benkum de yetie nifa de yam se asem pe nipa yesika na yesika no fe no etwa ni mu twa ekire no ada yetie ensuo de na eho behia se na ebetie wiade na efunu na ne abie eno ana ma adwen ye mentantan na mehu ensem na ni so na keteche obema de me di frase ne se me de aseda bema mame ejapoma na se mame ejapoma yankopon enkoso nhira no sister me di na chi de ejapoma yo enti wo sister no enti me boss nua no enti yankopon enkoso nhira de wo ye bia wonto nhira nsuo mu so akoma pa wo de tete nkwada na ene omanya gina bia papa obi ase woni ho mpo a wo mbetimi abowo no mankasa bra wa bra bonsama memodia bibia bekoso ewo mabrabom yankopon enkoso nhira na de American so ene se kedecho eno ana American asem bi se emma no bi epefa hodie dodo kedecho ba bia wo dwan gina no na ne begina ho ye de niema bi yi ye ho ano dodo me ho kyere me ya nananom no omo ho kyere wo mu omo anya no tototo sa but omo de tete ya maame nom ema nkakra omo nya ba bi gina ye nanso enemme a wo maba maame fo kuma se maame fo na aba no ebinum no omo ho adaje obi wo ho a wo sole ya no ahwem wo yisika to table so ne manko sko ne mana na ebo ne bra said omo sipe ebitimi no asama na make mfonyi bia me hu ye maame no wakobo adwaman ne kunu na hu instead so ba be pa chew no wasase wo siki divorce ama akwada 1 year 8 months oni ni nua bia ono so anya se 3 years yo wabeto omogu papa ne so na ekire no wasa de sun o manya ba bia agina no na wo sa de sun ene ehunuhuna na ase bibisa na wo de kwa akopɛ o ma na ekira kwan from te wada enipa se de wo sitine no wonye se yankosi awieye da ache na omre wo bom nkokora bom ehwo na obehu se bia wo ma bia wo to o masaram no wo mo ho no aba mfaso ntia wasa okwohwem da ache no ebi nso ana aka achi yesre maamefo ye maame di aba ye ho eniema bi wo ho a wa ma na amfa na akwan so ba wo de chopa bent no ye nkomu pii wenya afutuo ma enanom bi kada cho so many people are victims me ye say text message dodo na eba obi se obi netu ne fo wie JHS SHS
ansa na oti afuto bi afre every some of the preachers was say so maame anhwe wa eye ono ne Nyankopɔn asɛm enti awasa wo so utimi ye wasɛde sɛ eba edema wo maame no na atobi no masom a but motherly love na nkasa no enipa no wonya wo ne hote sɛ de enka bia wankasa otete no yesre nanom yenim sɛ wiase ayɛ den ahokyerɛ wo ho nanso no bibia da wo ye bia no kai sɛ wo ma no so no wo badwini wo nom ho wontimi nto nso mfangu enkasa wo ye wadwuma mini adaje mini sika minye se wo bia ni sika banka krankakra Nyankopɔn na wo bo nipa no wo no ose wo ma ade enchewa anko we dai omo no adua oma ala chao oma de panche ma wuni pa bebre bi ma ben so nwotwe omunni adwuma bia ye so ade bechi ade besa bia em se enu achi o se enu ana enu achi obi ofutu of the maye maami bi freye o se de enu one ne babedi ebedi that day ni kura nwumna nu omunnim but Nyankopɔn ahye no ho ani monyam obi ani ho obebua da maamefo na kumase maamefo na mo pɛ mo ho ye kwa ye kwa we ye kodwom ye kwa we se no ya mo ma mo ni nko mo ho mo tuo masaram ne ade no we nya afutu mfama wonom na akwada no wonnim ne daache obi ni mo brempo ahyase enka won toto na se enka won toto onto na ntwene obi so ye fa be ma ho abufuo enkoto ye mantungu wo fa wansra ho abufuo a wo bili wukuro ena nkwa ye mu nso so asom mienu nya entokwa na so munya asem a emunua ena ya na omo ho kire wo mo emma wo ma ne nkwa ye bibi anase omo nkwa ye tan bi mfa ba se be ma no ne ho ahyinti daachi bi no afa na akwa hwom ye sere be ma ne de wokọ won say kirasem enkwada na obi ni baabi akada chaw ebre ne kọ de America ne say na me dem de betu ma ne fo omo ni omo ho adaje mo ma yakoto ye magu be ma so makọ fa na ye say omunya sa de no na nya sa daache no omo nkasa do mo nsa be wura wo manum no makasa eja wa do nti akwada no minim say den ma no wo ye panyimo kro wadru ne maba abremu ano no enti me friend ni sa akwada abiem o ye panyin but me sra no me nsa da me nsayem on hwe Nyankopɔn no mo mpa ye Nyankopɔn minim say den nya yizisa omo mpa na Nyankopɔn ma na koma obetimi e de aso ne maame ni mu na said de wasi aka no mesre Nyankopɔn so beto insurance so e de agu na asem no so yo safo eta cho me da asi wede eta why no me da otwedi ampo Nyankopɔn basa ya do asi se eneso wode nkwa ache ye na wama okese ni nimdi abetena ase ama yetima ka asem yi abotire mu na me nwa ba so ase pa ne akoma pa wo na me wo fa ase so me da asi buru se bibia mo so no bibia ye boko kata chobe ma a chopa ya ade a Kristo Yesu kura ne jinwo pa okan theology chapter 8 verse number 13 Bible no me complete theology de ane say kata cho odoro wadi ma me theology wa Bible o mo muti e wo Bible mpa theology kata cho Bible ni bi theology chapter kata cho de ko na o Bible ni chapter 8 verse 13 no mate o se wo nipa bia wo hu ni boni ka bia no Kristo Yesu de chen okay se obi yam from so no hunu pa chewa Kristo Yesu de chen enya sa fa mi nim de make enu ti Kristo Yesu de ache se oni ha da ko me se mesere na me puni mi oh aha Kristo Yesu de ache efiri se ahokeka ene ya hobrase a ye ma mi nyame nkokoro kasa kire no na oba ye obepa ache wono minim se bibia be boko na sade ne menua ba de ye futuo no ye nyina ye fentu ye hofo ya abrabo asem ba enipa na eka sa asem ya mepie katacho be ma akomuhene na onkwaso na piao ye rade papa bi se mbe pie hanum a ka bia ka be ko be ka be troka ne ko asem anya betesa wo se obeka asem no rough bia na ko ba bi da bi ayi se onye nimdiefo de onimde wotima kasem ma asem na iboko bebu okura ke be kwakọ wie no ase court na obeji oba no na wakase wo se wiase enya mienu lawyer Chris ko obeji wo no obetimanya but inshiran kanyan kupon wo dia pa empa wa wase otu yo ti o say asem e mo ya na so ye ni o ba say asem onse no wadawruma unim die no ano odene na nyame so wama unim die kasa
ana menim sɛ yɛnia no kase yɛmfiri ɛnsi fam no na nyame ɛnam wɔno mu asɛm so na asakyerɛ obiara adwene ɛne nim deɛ ɛti nim sɛ bebia bɛkɔ yie kama na yɛnyina deɛ yɛ afutuo no na yɛkɔ so ɔbɔ mpayɛ sɛ onyankopɔn ɛnkyɛ yɛkom sɛ dɛ bɛyɛ a yɛnya mfomso a ɛni bɛyɛ kɛseɛ ama daakye yɛn nsa akɔkɔ se ya no kɛtɛkyɛ woba ma mede meka sɛ ɛsi ɛfiri sɛ anigye asɛm aba meda ase bebree menima no so meda wase abusuafoɔ deɛ aka no abadwafoɔ yi yɛbɛgye ato yɛn ho so asusuata no ɔsɛ deɛ ɛyɛ na yɛ yɛbɛgye ato yɛn ho so na yɛataa akɔ fie hɔ nyɛ kwanbɔne so akɔsra maame ɛne ne ba no mɛyi mpanimfoɔ baako aka me ho na mɛde mo amene na akɔ hɔ abaya so tumi bɔ apɛsie kama baba na wabɔ apɛsie ase akyi na ɛfɛ sɛ oni ha na ɛnora mete awerɛhosɛm bi obi frɛ me menim nipa korɔ ɔka kyerɛ sɛ na akwadaa no kora mmɔka ne ho asɛm no akwadaa no wabɔ dam o ɔyɛ jɔnki ɔwɔ wa station hɔ o ɛnɛ obi saa na obi kan mɛboa enti na mehunu abaya picture am sɛ hwɛ obi ade pa bi na enti sɛ nipa sɛ wotie yɛse a enti na babo sɛ nti ate sɛ muhunu so ho ɛnɛ mani agye paa na sɛdeɛ nsɛm no kɔɛ mede obiara ase maame deɛ wɔde nneɛma bebree bɛyɛ futu sɛ ɔnwo bio koraa na akɔda bi ɔwɔ no ase no obɛtu no fo yie paa sɛdeɛ ɔhene yere kaeɛ no fii sɛ meyɛ radio adwuma 23 years ni second issue sɛ me maame ahwɛ me ɛna dɛm anim ha ni baako ɛsi otek ɛna baako ɛsi me papa ahwɛ me na dɔɔso but ne nyinaa ɛyɛ de sua yɛpɔne a mɛsrɛ sɛ mo exchange numbers ababaawa o maame frɛ wa peke why peke ona na nkasa mama it say fine buy and buy onyankopɔn bɛyɛ n'adwuma ɛnyɛ easy sɛ deɛ ɛka no abusuafoɔ moma yɛnhwɛ na yɛma afrɛfoɔ no mmerɛm sawa edi enso ne gu fridge mu yi ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen alkaline water ye gu fridge mu de acid wom pa aha ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen alkaline water e ye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no sesa ni nsuo a wonom no kangen alkaline water na obehunu no kura make no pa kagina alkaline water no adwuma kese ba ko ye ne se enane anwa woni padua no mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina alkaline water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obia ba no mu su a ope kagina alkaline water sa ope ndodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo de kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wate okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sirimu, ase why bi na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosio Dia ya betrete. Sciatica, entimi, any bone fracture, no mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize was area ropa. Yare ba konso ne saya omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare horo, typhoid, awo, junsomu yare. Nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wade mu nduro na nanam no akam Accra or Kwabenya ACP Road wasi Power Bus Stop wo ho a Kumase or Feyiase wani Josbro filling station de hwe nemu ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfrɛ 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa.
Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure, this one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. I was a former moment call Saman Seba Clinic with a Bakupi near Nami Biahumano. Saman Seba Clinic as a corman on a corman pool, Rabank, and not Edna Edifi anymore. I was a for Mr. Saman Seba can assess a winnie alcohol. Now, co head the Mmrantehene can say yet tro and I no coreno. Ubi hunu. Oh, Yadia yo, Yadia Nimuguase. Na unko Saman Seba Clinic and Cassa Yadi in Yedru. And Cassa Yadi in Yedru. Yadi biara ehunu na wojeje wo abo ka wodi ekina wanante ya no mesre fako Saman Seba Clinic ne ko hwade ye manyina beto yi uwia aduro bi efe na Ghana wo se de menyinni se de mebema adwodwo ache ne de menyinni se aduro bi betimi apagya me mensem amana yi ko Saman Seba Clinic wokwa wo se me de ma same ho yade bia me mensem ateko nti momma maduro bi efe na agan no bi agan se utobi na wo yire ne libido no wo fom ana na tenka enya toba akokoma no na momienu mo no maduro no ha anaju bia eye full wakekeeping enya gorokora medika kasa sokoma mpo wura bank no ne di hwe animu tech kwa no so udu bia na asoma mpo hen statue ni si na no afa bi nifa so wo fedwana ni medwana sa efi eto aso na ne wura bank ne di hwe animu number no 0240 61 6061 0240 61 6061 ya kwa huma no so 0551 931 ana 0548 931 hello yes sir Mpacho, good evening. Evening boss Mpacho, no more to say. Minti ya hoye pa Yede nyamia se pa me pacho program na me pese mbaso kakra awo so yewura me pacho no question say aba mini aba keto ano na me pese me kabi bi che no ere e be se mini aba nse on fanche na nyame na kasa ebe kono moa na nyame be kono moa na afi watumi ado ne ma me nti ese se on fanche pa na penso mesese maame no so onko so an aye na kuma ne chew na kuma no engine ntum ne da wase na penso amena se edem ni me ka se free truba yo welda ya da wase pa me chia na etruba hema hello Good evening, master. Boko boss. What's it yet, yo? Bebe jaya na omo apo enkwala ya mabe ano adia nya eton sable ya tema me wa shi ani yemi abe o ti wo di chi enti se o
for a nice hand, yeah, man. It was so bad, dear, or bad time. Bad time. Oh, phone radio Joe, Yanti won't can ye. Yo, share Abruchi call me about say hello. Hello, yeah, Katache. Yeah. Yo, master. Me boha de ding ene mecha o panels no na ene de ma fopa me wira ho pa. Kafra. Me wira ho papa na. Kafra. Abo adwuma so ene na me hu se adwuma mo ye na mo de nyansa na eye. Yada wase. Yada wase. Me no bia wo me di obi awo na wo hwe me no high dan ma no ye mpe no tie bi. Katache ne meka ne se ade ba ko a edi yen bibifo ye nya ne mepawtew ma anye ne yie fa che me edi ye nya papa anka sondwe wo abusua mu o ye nua bayi wo pa chew a ono ehunu ne mu se baye mfomso no o ze bibia ya adwobre edi ye sua mepawtew ma anye ne yie fa che me ebe me bibia to atwa yes na ze we be kana me wa wo fi sa de no kura nye wo a keteje wo de agitumo meja manaka asodwe beba na ye ha nyina ye wo nyina ye sa no ma mienu a ye ntumi ye na emfa ensi ani so enyina edi no na eme ha adwe na ye da ye ma me no so ahye ase wahwe mofra ni ye kama na omoma asodwe na odo emra ye nyina ye ntem wai Yada wase. Yada wase. God bless you. God bless you. Hello. Hello. Yeah. You. Mejo sopa. Now what to say? Nyaminti boko. Mona senta me be radio station pa ka pana na budi asabi nyina no ba to nyina. Ai. Sa pana na budi asabi you Nipa mu a 10% na guys o tun for from where him no mo traffic. Hey, we faja. Yada wase. Na the woman ni na storm number no. Yo. Na the woman ni akola no e be pa na chew. Yo. Se na the SCB a wonya manenka. Ni a me no kasa me bi to me. Yeah. Ni a me no kasa bi to me. Yeah. Ono nya mi ma me na pu me papa na pu ye nipa fo. Ni papa na pu ye nyina. Amma se ye mi me chini ma fo ni nyina. Na oba ko ba wo Japan wa baba ye na ye ho ande. O ka chini train se me ko bo e papa no ma ne. Wo mata na chi. Afi mi ko bo ma ne mo na mo si bo nua mu. Ye. Mo nyina we hwe ye na we hwe ye na hwe na ye track bupu a ye ko ba na fi mu demand se afi do mo mane. Oh. So asantima mu ade e wo ho no be ma ba enkafie be ma ba enyese na me no wa wo na be forma na be forma abusua no in fact so mo no mo kasa mo mi enhwe ni yi na ye nka ni yi me da se pa mo number no mesto me da se mesto number no me da se pa me di nyame da wase na asema mo ka na nanom panimfo nhwe na omomfa sa pana we mu di asema omomfa pana we mfa mra nfie na momma kire wo mu sedi ifidi asem nti mesome da wase wo se hene yo mentene be ma na kasa na kakra enko kire on sedi ifidi asem no yentimi ne nananom ni asem we de oboy abaso ye pede na emum to that level no de mesre yenti ye men nananom kra so we omu brains ya di asempa very comfortable isusuan yo the offer for chat to ni na fe ye call birthday greetings so hello yo hello Sompa 93.1 okay hello yeah Ai, kama kana tiegu so. Amansia plebe so mi no kofi ankra ne onabo wine. Amaka se wire mi na kaka ka ofa. Ide mi abo ba so no no kona sempa no maka. O ma ya de papa. Ide mo sia ka asem no. Wo de ko radio station bi anka asem te ja.
nkomo sa ba susu agum yeah nam se wo ni di am de ka se nyam to wo hia mo na mo fa no kura nya adwuma na ebe ya mo na bo wan me ma me ya bu fanta ka akuli ya da be ma na se onso aboy aba so pa o si radio station bi an keja ne be susu agum aha no ya ideology ni se no ye sonko ideology kura ya na ye sonko kura wo de asem ba ha na wo de aba mpata dwaso yo abrowatia pastor Bahase no obedi doma abra sun so yenwie wonum time no si maybe na birthday greetings kwade ama Mrs Judith Deborah Ensha Kontana say government hospital and na odi ne dwuma ne kunu ye friend Mr David o say o man happy birthday Nyankopon kwaso ensure so na o man nyina o modo dodo nti no Nyankopon kwaso ensure no nto wa hyem san so and na insure bonsu ya wono so ko school Common Divan Academy askokore mampo gina KG1B we free ne mame Madam Tabita Kodua and afe ne papa say Andy ya wono nyina e wo Adventist MAJHS asokore mampo insure Nyankopon kwaso ensure no no adom ne nimdie nyansa esi ase na wankasa wonua kumawu nsene hene nana obenda ko champon o se nyansa kasa Yankopon koso ama onimdia esi ase na se de wasi asolve asem na mana ya mikabri no ne ho adwini to so wo chia ye nyina na WO sechiama ono so e wo complex soja mai o se ono so e wasi de wo ye attorney general say Chief Justice so I said they will see cancer no so ye soja ni wa kompata akompata dodo na wa mama so na said they will see kan wa asem no e wo say omem hase no ye ma odi bra obetimi de adi asem anti w ya chia bebre o complex nti ye da say da bia so unya pan ehwe ye na wutie ye also onya me say attorney general e pa chan na kufuado na say Chief Justice crampo na said the be ma pepe ye edi hine wo omayi na wate wa mfa mame ana ma na mfa mame anti w neka anti yes ya chia ye mfa mame kura family assistant ya kan go from muntina na ado ate send mpanyin for wa hase no oh na mesro ye madom na ne papa no bi nso ya ahemfo mutie ye nti yeah da mase obedidom ya ka se be kwa kosra won ye ntimi kosra won abro senso we so for da be na muhia wada roma Rade aduma yeshia Friday numre for now what na numre ka the next week ye be morning account me dey be aba be 20 yeah morning no so